abrebia na working kind. Abrebia na working kind. Ebema usa energy no. Ebema usa strength no. Na what to me epushi ede akwa wanim. Ensign baby a wadru no. Wuntu ensign menye ye. Wuntu me ema wabemu mu emenye ye. Enti kosoa se. Wodi wane ebeto nyankopon so. Na wanya ne mujidie. Na wasra ne ho ahoden. Na wakon ede akwa wanim. Na ebre no so a owura befi wo yaw wo haw wo amane humiliation ensem kekan kete akire eni ade no owura befi ni nyina nyame mre ne mrepa keep going na wo mre ne so a onyankrompon ebema wo ashine nyame ewo ba bibia wo bia yenko na mene menua ba bi enkodi enkomo na hyene nso se enenso yewo eyi a yebebie so ede amamo yebelanche officially AKoma chede no ene yebeka ho asem kakra na yaka kire yetiefo se nyame ya atoma next month AKoma chede no yede ba enu nti obibia en support yebeka ho asem enu nti yebeba so na sabrede mamenko na menua bai enkodi enkomo mame ma wo aha na wam na pomuto sen hey Debbie Nedwo misrawo wadawro ma yeshe keka ho pa ubufu aze na je asa wa botrin dia na am wa botro sa aha de wo botro pa wuduru so ha de na jinja misrawo ada kasa te se de yede mokwa hye oto no why mame bache me da se wudin me din de Augustina osei ba me papa mo do munim ne akuekuru akuekuo okuru akuya okuru oh mate okuru ofri hine ne baye me pacha me free asante mampon okay penten ba mete kumasi boadi mate me da say akuya okuru enawie ewa akoma bu nsem AKoma FM osei krom tv yetio awia dia me ba ha enya bone me papa afri mu na me papa free mu no de omudi ni di me papa de no wo ye niam bi ama ene makoma enye ene se me papa free mu no mo de nsa ba se ye ba ye ya be ye yie ya ye bibia wie ana mo se me papa ene ma mo be che e de ama ye nti me papa free mu no na me ba kitwa china no benya 4 years ana me mu ka se adakaka na me ka se me ka tell me bla mo se o me ho mfa me se do me sia me ntimi nya adwuma emetua nti o mo ntwan na me free mu fi a aba betua e ya mpa so me free mu fi ya no ye ko be ma me ne tie ka se o be ye me ho ade nti me ko me papa mo ho na me ko bisa de o mo beje me ko ya me papa no de odi ade ne se man ko tua adaka ne sika na ama me nua mo a o mpene e ma be ma no mpa e me ye me ho ade nti me bae na mbebo na mane na daro ope omope bosia ma ye na ye dikotua ya ni ama no momfa me die wo mu mame a me ka me papa ne de ne wachina ti da na me fra na me se da de wo ye me die mani nje wuti mi gotua adaka no na fa me ne mama me makotua na ade na wo de koma ye no nso so a ase na ada bi bam me kan ya papa yi na omfani tinyi ti da kro na me frɛ na me se da me free kumasi aba me ma me mo nti kwan bia so e wase obesene na akofa me de ewom na ode ma me na papa yi ka se ansa na obaje se me send no lolly fare ti me je 100 cedis wo me ma me wona me send me papa no e na obae ye kwashia ye kwa na me ma me na ote aware ase na ye kwa na ma me ni me nua mo no mu ni ho na mo kwa asore nti nkura ka so mo kofre mo aba nti nkura sam ma me babo sam ma me ni mo ya trans me papa na asem obeka ne se baby a wokotwa ma ye ne ye baby plot bi baby ti se ye di container anem ye di container besi wo ana ye buja anje container anem de di si wo no wose an se wokora no otwa ma ye na se ye di si wo a daachi bi no obi betimi abaje nti wana ma me buja ne se daachi bi obi betimi abaje no
na ɛdan na ɔmo so dam no obi betimi abɛgye wɔn me papa na kyɛm ɔbɛka ne sɛ ɛdan ne deɛ me papa te ase no ɔkyɛ maa ne ma nti wansi na me papa kyɛ ɛdan ne maa ne ma ne deɛ oni ho asɛ bia ɛna yɛso yɛka sɛ waka saa adeɛ a ɛne yɛntumi ɛnye adeɛ no wɔ daakye bi a obetumi aba abɛgye saa adeɛ no meba okro twamsisi a na yɛmfa update mfam yɛwi a na watoa so de ama me why akwi akraba mejo so mako na pom to say nyame adom bɔkɔ na wo so ɛ nyame adom me ho yɛ papa me ho yɛ papa na why in so efe say the colors no is bright and Sunday collections fine the Sunday na akwi yɛ dem and then start Osei Chrome TV yo ya dem Osei Chrome ya dem Osei Chrome yo ya dem Osei Chrome TV ene hwirisim wonya nuru hwiri pepe we hwirisim start no pepe and no ubenya story no from kenken to kenken and mpacha obi nka nkyere obi na obi nsi obi se ka ho Osei Chrome e hore ye 40 pepe na chese ye dem oh yeah the nyame ase pa mako ye the nyame ase e na ye joada onyame ehu ye mobo na ansem a wo ho no ene gisem wom sa ha de ye kasa wo de wa asam ne ba asam no nye se ya beka ha no gigiri ye wi a sensam ne ye gya ho da bi ye ni ye dwuma sa wo de wa asam ne bre ye ya se de asam ne sitie no mako na bedwafo na eno ani se ye turu hu mirika sa na ye hwede ye bekọ akosie ye sister bi ba ha sister Gina se mo beka ina ai mame mo baby kakra bi ni kunu efiewura oni ni kunu fiewura nsensem bi na wo kyenam ni kunu se watopunu nim o ma ni nwura dan mu ho empanimfo ahodo abasem mu asofofo ahodo ye ka be me se da ontie ena wo be isi ene di aye ne de ese se mituru mirika na me bedwa ato amako ode na bedwafo na wo mo boa me se be ya me kunu obebie punu yin ama metumi ewura mu na aware na ye kama na nye saa de keka kɔ no emfa yie ni papa frɛ no o ka kyerɛ ne papa sɛ ɔde ne niema bɛba nti sɛ de na nsɛm kɔ no de wo yere a ntɔkwa bi ansi mu efiewura asɛm kɛkɛ watumi ama nam a wɔkɔfa ya wɔtɔn wɔn ni nyinaa pro enu so loan no okoje ye na ode kofai ni nyina pro walloke pono no padlock foforo de abetum me mma me yiri nwura dem na taade baako eno a eno ode free baabi omo no eba akuma ase ni asofofuo akeka bia ne papa aka o se da bi pono no omiem ene ye komu o ode asam ne bedan ye ode bae na asam areho ye nyina na ye dwene ho na ye nti ase ye fra be ma no kra ye fra be ma no na de wo keka na me yere wontie me ka se ma ne nji loan wasam iso ye ke emfa loan ho asam we na me say so we say mo be nyi loan nyi adwuma anye bia no mo worry for the past 20 something years what go dey trade dance so o se lalai okay enye dwetre sem e bia wo so akwankoro etu pese oyire beji no de aye adwuma wo tonto mama no wo to atade ma no wo to dross ma no woman sika so fa nkoye ne tia eno so abudi na ibudi no de ahe no de be ya adwuma wo ya sa ne ma we nyina enfa ma wo yere wo so se won trafie ma no nkwankwaji loan nya adwuma wo so a wo ma no bosia wo ma no sika so won fa nkoye adwuma oba ne be se da survive woman sika obeda ya adwuma na be ma yigina so kom na chese yenima de kra be sia ware ni mu a be ma na yetwintwan sa na sedan kerade aha de wo de wasem ba yetu ho anamo ne si asam ne si nkran yo mako enya ha enti ba bia wo bia no wasem no de ba ye di hu dwuma afi ye kɔ ye ba be ma na koma den pa enye de da fom yi bia enye de da fom yi se bia ye kasa ho ne ho nkɔ ba be ma ne se da omprenya de obeye afi de ye wo hwa ye kɔ ne nkyɛn a ye ni didi nkomo nkakra eni gisem apie ne se efiewura no ene mpese ne yere beba efri se ayi kakra bi ba ho enkura no ba na omo ba ne yere dem na ne yere koka ho asem nti fiewura no se ompese na ni behu ne yere ni kunu se saade a
mini sika me de handan enti ene yenhwe kwan a yebefa so a yebeba ba betina ho enti bra oyere bra beka me ho oyere bra beka me ho na yempe wo obi so nka ho na yenkɔ ne yenkɔpɛ fiewuru a kyɛw sɛ de asie bia no ɔmfa nkyɛ na yɛntena ne yɛnhyɛ ase mmɔ yɛ bra enti asɛm ɛyɛ ni gye asɛm o monante ho ama mpente nkwa ne sum ani awerɛho aba no ne nyinaa mu no nyame adom de kokosi yɛ ne sɛ ene sister Gina auntie Gina mami ana wo sun ene nyame adom okɔ ne kunu nkyɛn a ne kunu abie pono edi ama ɔno ene wo mo ba no ama sese asundue aba ntiatiefo sɛdeɛ yɛ kasa asɛm ne beduru ha yɛnyae mu saa no de ekosi yɛ no no yɛdamase pii yɛdamase papa ranso ɛna onso wɔ bi a sɛdeɛ Gina enya ne de emu ayɛ na sese yɛbie pono edi ama ɔno ene ne ba sɛ ɔnsan emra no na de ɔwɔ ne sɛ yɛnkɔpɛ fiewura ne kyɛw na wɔnye wɔn nsa pɛpɛɛpɛ ɛna wɔn so wode ne ba yɛbɛhwɛ na yɛtu ho ɛna ma ɔde ama ɔde free nkran na so enya results yɛnua bɛyɛ na no nso ɔba yɛ yi me rekra free ne din yi kakra Rebecca na Jane no Janet ɔne ne kunu ɔne Janet Boadu ɔne ne kunu de yi a ne nua no mo frɛfrɛ yɛ ne yɛ keka wɔ bɛ yi a ɔyɛ organizer ne yade yɛ frɛ bɛ ma no mo amote sɛ de bɛ ma no esi ne yɛ kasa yɛ because when we say the adru ni de ɛwɔ sɛ ɔkasa ɛma AKoma etumi ɛtɔ yɛ mu sanse wɔ no ankasa nim sɛ de ɔne wɔ ba no esi abrɛ ɛno nti yɛ kan sɛ ba no nkɔ fie brɛ no so na sɛ ɔno mu kɔhyia yɛn so yɛbɛba bɛka ho bi na yɛne abusua no nyinaa tena ase ne yɛhunu ne a ɛbɛkɔ akɔwie no kwa ɔkɔɔyɛ no wafrɛ efie dwo bɔne bia nkɔ so sɛ bɛrima no ekomu na no sɛ bɛrima no abusua no wɔn yɛ nti bɛsi fie hɔ bie mu no akyire din obi ankɔ hɔ sanse wɔn ankasa enim bra ɔbaa no abrɛ ɛno nti ɛno nso akyire din na mmom sɛ nhyiamu no bɛbɔ sɛ bɛrima akorɔkorɔ ne yere na waka akyerɛ ne sɛ deɛ adri deɛ wɔn ntwa biribi aso na wɔn ntena deɛ bɛsi wɔ hɔ no bi nso yɛbɛkasa te de wei na wɔsɛ nkɛnhyiamu no ba ɛnya ama nti no ɔbaa no wɔ kunu ebia na biribi atumi akɔ so deɛ bɛsi wɔn nso akyi bia no yɛde bɛto wɔn nim baasa wɔsan ɛkɔ taifa no deɛ ɛne ɛbrɛdwo bɔne bia nsansi mu ebie mu ti yɛda mo ase paa afei yɛnkɔ na mene akua okuru nkɔdi nkɔmɔ akua bɔmɔde na eti asɛm ne mu biem na afei yɛntie na wɔsɛ deɛn ɛna sie mo maame deɛ sie ne sɛ me papa afiri mu papa ne yɛfrɛ no ɔsɛ kwasi ofiri agona ofiri mu no deɛ ɔmo di ne di me papa adeɛ no ɛna ɛyɛ nneɛma bi a mani ɛngye ho okay ɛne sɛ me papa firi mu no mo de nsa ɛkɔma me maame mo ɛna me maame mo frɛ me ɛne yɛbaa ne yɛbɛdi na awɔtwe da bɛyɛ ayie ti yɛbɛyɛ ayie no nyinaa yɛyɛ ayie yɛ bibia wie yɛyɛ ayie no wie a yɛtena ase a yɛbu ka no ɛna me papa mo kaa sɛ mo ba bebie me papa nneɛma so akyɛ ama yɛya agye sɛ afe na me papa wɔ kookoo bi nti mmarima na ɔmo wɔ mu no ɛnkɔhwɛ kookoo no na ɔmo nti kɔti sɛ mo ba bebie nneɛma no so ma sɛ ɔmo bɛ sɛ afe no duru yɛ no sɛ ɔmo bebie nneɛma no so sɛ ɔmo bie nneɛma no so yɛante ho biribiara biem mimi ne me nua yɛyɛ 2 ɛna me papa so wɔwɔ nkyɛn mɛfa sɛ ɔmo yɛ 8 maame baako ɔno so yɛ baako ɛna 7 ɛso yɛ baako ɔmo akɔkyɛ nneɛma no ama nipa 8 no wɔ abla ɛyɛ mienu no yɛnya bie ɔmo anka nkyerɛ na wei na bɛrima me ne tie ka sɛ ɛbla so sɛ wɔkɔyɛ me ho ade nti menkɔ me papa mo hɔ na menkɔ bisa deɛ ɔmo bɛgye kasa ne nya mo ne papa firi mu no so na menyam nti ɔmo ka sɛ adaka ka na meka kyerɛ me bla mo sɛ deɛ ma yɛ deɛ mentimi nya adwuma emetua nti sɛ me firi mu fi a mɛba abetua nti mekɔ me papa na papa do di adeɛ no yɛfrɛ na kwasi manu wɔte sɛ mankotua adaka ne sika no a ɛnya deɛ sɛ ɔbɛpene ama bɛrima na bɛyɛ me ho adeɛ nti mekɔbɔ me maame mo amanneɛ ɛna maame pɛ bosia maame na mede kɔma a me bla mo na ɔmo gye ɛna mbɛka kyerɛ sɛ yɛakɔtua adaka ne ka no ɛna wo sɛ saa deɛ nneɛma no yɛyɛ deɛ wɔ mu no wobɛkɔ akɔfa ama mama wa na wo kaa yɛ o afei deɛ mefrɛ wo a wode nnɛ
me frɛ wa wo de kyena me asa me frɛ na papa no wɔdaadaa me saa die na me kwa na me se da me frɛ na me se da ade a wo ye yi die asa de wo ye me nte me ho ase wa na ase mi nkotua na kɔfa de papa de maaye fa maye afi makotua sika ya wie 3 years kura atwam on pesa wo de ne ma ne be maaye wo se da sei ɛda no so no ma fa ka afiri Kumasi ya na me kɔ me ma me mo hɔ me kodu na me frɛ na wo se me yare me ntimi ama na ma sa fa ka na ma ba wo sa frɛ na wo se da na ma sa fa ka na me kɔ ti da me kɔ na me frɛ na me se da ɛna de wo pe manya fa ka ja me ma hɔ abedru painting ha de wo so wo ba me kɔ na akɔfa me de ma wo se me ba da agye se wo send me lolly fa ne ye nipa mienu na eba na me ka tell ma na ma me 100 cedis na me de send me papa ya Sunday scan man what me ba ene ye ko ye oye wo so wo ba na ye si mu ne ma me mu si mu ene de me di na chi ne me nwia na o ka me ho ye ko ye do station Okofia station na papa no ene obi te ho ene ye ko me sa fa prage ama ye fro ye de ko papa fi obi go emu wa me nim sa me papa no minti mi ma ne nante ne ye fa prage de ko ye ko du ye na me ma me no o tia wale asa papa free mu no oni ho okwa asore no me ye SDF ti ye ko Saturday ti e kwa ya no na omo so omo kofre me maame na ba se me maame ne ba bo se wo mo me papa ne ma na no so a o maame ben me maame na me papa wa na no tia wale ase owu ye o step mother me pa cha se me maame ne ba bo se wo mo me papa na se mo be ka tire ni se wo kotwa asase na amaye na plot na wo kotwa no wo kotwa container anam e na de amaye na no kra na wo twa amaye ne se daachi bi no obi betimi aba abaje nti maame blanam di na chi ne busa ne se daachi bi obi betimi abaje sen na dan na no se dan ne de me papa ti ase no o chama ne ma na that means ye nya me papa ma nti na me papa ama ye dan ne bi no ana me se sa asem na wo ka ne de me nti ase nti me papa kwasi manu no enye onu mom na di ade de odi ade na ni afira a woda de afira no amponsa nti me papa ne di ni si ni na so nti bibia ni amefira me papa amponsa no ebo na mane ti esi ya na mefra papa na papa mponsa ase na dia so na kwasi menu aka ne sa na mse da de waka ni enti mi se esi akra so obeje obi dan kra de amame a me nya de se maje ama bibia ba be si akire enti no se me papa na ka se me papa che da ne ma ne ma wa me hu se ye mienu ne nya me papa ne ma enti ka ya bo na ye ne me nya papa ne ma na ode ya nsa ba ama ye de ye be ye bia na wa sa asem na wa ka kire ne sa de a yentimi enyi nti sa dia mbia am de ne beko bia me de ne bakwa ama mra ya adwuma nti me ka tell me papa no so ka se de sa na papa na aka de no oni bibia aka nti ma me ba ye nyina achi no me fra me papa no ebusa no da akochi sai wase de kosi ya na kosi ye nti ma tena se ahu se papa sisie na na osisie nti na me se sa dia mimi ntimi ene ne nka me mo adaro ma me de ba be da mo na mo aka we se mo ka na se still na wo se ye nya papa ne ma na se japade na o ma ye ya ye de ka ye bo na yie num no o me ansese no fo ye sika ma ye na o mo mfa na ono so ntra ne ba bi ne ntra ye ba bi da ma na de ba ya na wabie na no aka mo papa ya we aka no asem ye friend saying akwasi menu okay nti akwasi menu a ebie na no aka kire mo se mo nye mo papa ma na mo ma me de mo free ba bi na ba ye ma ba cha wan kan sa de o ka ni se me papa ti ase no che dan ne ma ne ma o che ma ne ma na o che ma ne ma o de ma me mbra na aha eye Akoma 87.9 FM shanenso ema me se dwumadie edamu live ewo Onua TV edamu live ewo Osai Krom TV enti ubetumi ahwe bi ewo ho wadawroma ma yenko na yene good morning Herba good morning Herba for enkonkodi enkomo enfa good morning Herba Mr. Eho Obae no be kan say mi wa ha say papa ne say oya ade bi de ahye o enua asam akwaba obeye screening bi Saturday no inimpa na esese nka omo ba no bebre na be ka gate echi sa yes because of say bro omo frɛ say omo ba omo nam kwan so na time ko nti no doctor so Saturdays ni ade ne ya na wedding ne eyie ni ade ni nti
yɛne nyinaa na wobɛnya no nti wei deɛ nyame adom wasan de akwanya de ato wɔ kaseɛ paa wɔ screening kaseɛ paa na yɛyɛ a yɛnyɛ biom gye sɛ afea so no ɛne bi na ɛduru so no nti mimi dɛ ɛbɛ pick number no to register wodin ne baabi a wofiri ba foto wɔ tiatiatiatiatia deɛ tie nie dane na mebisa sɛ obi wɔ hɔ a wonkɔ hospital nkɔda mpa so da koraa no wakɔsrɛ obi wɔ pɛ akɔsrɛ obi pɛ yes wokɔsrɛ obi a yɛahwɛ sɛ ɔkɔ lab room koraa na opia ɛyɛahwɛ ɛka a wɔde ba mayi ni sɛ sɛ wote sɛ yɛka ne sɛ yi a baabi a wowɔ biaa no tumirika na fa kaa na fa wo telephone no 30 phone no abɔnten so abɔnten deɛ no na ɛyɛ mobile one no sɛ megyina abɔnten na mekɛsɛ no fa frɛ wofrɛ abɔ wo din ne baabi a wofiri ba na pɛ sika ntɛntɛntɛntɛm na fa bra deɛ nti a mekasa ne sɛ doctor biara bɛkasa mfidie so anaa ɔkɔ radio biara so kɔkasa ɔfrɛ wo sa brɛ ne nkyɛn na ɔfrɛ wo sa brɛ no bɛgye ayarehwɛ wonya wobɛkɔ ba amount na ɛda so no wonim ɛno nko a ne yɛ na ɛsi ayarefoɔ no kwan na nka deɛ paa na ɛbɛsi sɛ obi ayare na gye sɛ obi kɔka kyɛ ne sɛ na wɔnkɔ ayare sabea Marco asɛm wei ɛduru baabi a ɛnyɛ logical obi num aduru ma yarefoɔ ɔnkɔ kɔmfa no akyi na ɛnyɛ hɔ a ɔto boɔ koraa ɛnduru hɔ sika na ɔde bɛkɔ no ni hɔ very good nti wonim da na mehyɛ da frɛ papa bi kasa radio so na mede number bi frɛ yɛ nya me number ɛmi sɛ na dadi mpatwɔ me maame ɛni ha no na meba a memfa sɛ mbra ɔsɛ ɛdi sɛ nam so wobɛɛ 2 years nie ɔsɛ woba aboɔ ho 5,000 wow ɛna 5,000 me ne ne kan ya na ɛbɛsi 3,500 ɛna me sɛ really ɔsɛ ane ba na mehwɛ adeɛ na mehwɛ mepɛ sɛ metie adeɛ hwɛ adeɛ mefrɛ obi nso for stroke ɔsɛ woba fa 6,000 bra mekɔfa no wai ba wei ne nyinaa no na Dr. 3 days sɛ nyame yɛ adom a memenda ɛbɛ ɔno a de na ayaresa bia no ɛsi wɔ wo bɛwuram kɛkɛ bie ne clinic no wobɛdu akora na glasses da ne ebi ato hɔ wode fa nipadua ne wuram wuram a yareɛ bi a wode baabi a wode fa bra ɔno a prepare no nduro ayɛ ne biribiaa yɛ ready fa wo nsɛm sika 150 cedis pɛ 150 nduro 200 cedis ɔn sɛ woyɛ mu ahyɛ wo saa sika no na ɛhe fa koraa na ɛyɛ a na ɛsi mehu bi da ɛna nyɛ ɛni nso o anaa brɛ ne yɛmprɛprɛ ho no kɔ yɛde mfidie ɛhyɛ da ahwɛw mako deɛ ɛyɛ na ɛyɛ nika ne sɛ obi wɔ ɔba yɛbɛtake ne vitals no from the OPD hɔ wobɛtumi bi sɛ nipa ne sɛ mpakyɛ wɔ pressure ɔsɛ daabi o onim ade koro mpo na wobɛkyɛke bɛwie no bɛtake ne vitals biribia bɛwie no na pressure wɔ mu nti woka kyɛn sɛ wɔ pressure nti na nansɛn meyɛ adwuma kakra no mabrɛ nti na nansɛn metumi nka mentumi nti na nansɛn ɛdu anadwo a mentumi nda no ɛyɛ saa deɛ no nti woba ma yɛkyɛke saa no mu nyinaa ama wo yɛwie a yɛma wakɔ consultant wokɔhu doctor wokɔdu doctor nkyɛn na wotumi hu asɛm ka afɔ wotumi hu asɛm ka yɛde mfidie ma wo sɛ afidie na waa wode wo nsa ɛsom makɔ afidie na bɛskane nipadua na fiti wo tiri so kɔsi wo naasɛ na yɛwie a yareɛ bia bɛindicate fidie no bɛindicate no sɛ wodi sa fata sɛ yɛmfa nkɔ lab a yɛbɛkɔ akɔyɛ lab test ɛno na mebisa wo sɛ wokɔ lab test kora pia hwɛ sɛ yɛsɛe nti wei yɛ sa mo akɔ lab aba doctor yareɛ bi a doctor bɛhu no ɔno abɛtwerɛ nduro ɛde ama sɛ fɔkɔma nursefoɔ no na ɔmo nsesɛ nduro ma ɛhɔ na wo yam bɛhyew sɛ na miikɔ sɛ na miikɔtua mpempem but saa berɛ ne yɛagye wo nsɛm sika no awie 1.5 na awie enti wontua sika bi abie ma kɔpem sɛ wode bɛpia bɔnten na wobɛkɔ wo fie ɛno na ɛyɛ a na ayɛ anigye sɛm a maakɔ sɛ nka mamfa m'ani nkɔhu adeɛ wei bi pɛn a anka mengye ndi da because 1.5 they call hospital but yes but Dr. 3 days and make it this happen ama yeni age enti yame ya do amemenda ye hwe yare bi te se abofra ya wo no na be 4-5 years 3 years na we expect say gasa abra abofra na kasa but ontumi nkasa we expect say nka abofra na ba nante ba ontumi nante e wonim Dr. 3 days de san koda ni na hunduro e de aba original Dr. 3 days yame ya do amemenda we wato ne bo ase de saa ya kan say emofra ni ndura e de hwe wo mo ode aba nti abofra bi ho a otumi kasa bo otumi nante ono aba kire oduro se do besi di asrasra abofra ne nan
Edibia, the Asa woman no Bamanano. Copy me say Abofrane Bananti within 1 month or Sabofra 4 years old to me, or so to me. Abofra be to me, and so Cassa why a ding at the Amano. So what in a bar? Yamay adma memenda, what their phrases and register. Oh, I'm crying over phrase 0246 negative 59 59 41 41 17 Accra na Central Region Kaswa Momon Fresh number no. Very good. Wo kumasa me wo kumasa so de amount. Tie. Obi o wa ma ko se meni ha me. Eni na e ha no. Se unso obi hye space ya hwere mienu. Obi o wa ne de na e life. Obi so ne de se oyifri ne ni a ontumi nante bie. Hwade bi wo he. Ye wo nduro bi a ye nsuo wanwaso obi a oba ye nchen ko for years a mo say doctor na odi nsuo huhre ni so ni nie na aye ni kan de ama he. Tie. Oba me ya ma oye nsuo ni bi. Hyeda fa ko huhwe ni so. Bra wa sori anopa a wotwetwe wosi ewie no. Fa nsuo ni bi huhwe ni so anopa enyimre doctor na ba che okwan ba fa so oba yusu sa nsuo no. Uwie a eno ano no wo de da na tu wa adwene mu na dwena wo ho. Me say nsuo na eye na adwuma se de se ene se papepe. Afi obi hwa mi. Na se ma working na say me ma me yin stroke. Me papa yin stroke na de na me nso me ye. Me pa cho pick numbers na egu TV nation no. Me say o wankran ne nkwado na wo Central Region ne area ho a. Phrase 0246 na egu TV nation. Afi number 2. Obi se papa yin stroke. Na me nso me de ne ya me mwo me ho sen. Ma ko sansam no kwa de ya na yen hyeda mpeti. Wonim Dr. 3 days say obi a odefom a owosu no. Saa nimpa ne nyansa ntwa na ba. Tie nipa ne yare stroke. If it by be about 5 years, ko ye adwuma da. Na doctor afro say business me mwo me ho san a. Na wo san de sika bi akɔhwe ne tirim da bi. Dr. 3 days say when you adaje ende ehwe no nko ade a pick numbers na egu TV no so no. Emu bi e ka wakoma bi afa. Na mom o ba fa wo nsɛm sika 150 Ghana cedis. 50 cedis ne makoma miensa. Ofo de no makoma miensa. Fekura wo nsɛm bra. Eto de yen. Ako ekuta abofra me say sika we wo de kuta abofra. Endi by 1 week. Atoto ba manasa. I am telling you the gospel truth. And they are. And to say, oh, buyer sabia. Now why you lucky young doctor be safe for 1.5 bra. We crowd the camena wa. Camina me bush and for in ababa. Marco, you will do be at Bama goita for no special compo. Madame for also ponko. A bow minimum say, de bia de Maya feel good. Miss Row. Young couple, why you are doing my war shiny idea. And ye a drew way. Baby a biwo aya biaba kope Dr. 3 days original Dr. 3 days in chain Kumase aya etimetim Lumba Junction Kumase Pankronet Metiluma Junction meme in the way enya wan say na ya juada mane yon wan pick number ne ende o pick ya frɛ na register within ni baby a free ba yan kyerɛ nto ho ye yan kyerɛ to ho wie pam eno ano no emfa ho say mem ena akosi meme obaba na wudin da ho na wakɔ nyesi obatena so fa goita na bra goita na ye hyeda ma waduro bi enku bi odi bi besrasra so dia wo benom de odi bekɔ fie mako ye won krof eya na sabre wo mu anka ye ba ye de dom bedi echi me ba me nkasa omo abedi adanse de amaye obi o se doctor waduro kan me nansa papaepe wo nti na fan Dr. 3 days original one ankasa afi ye behwe nkrofo bi obi o se okuta severe body pain na honam ya ne ya eduro bi e wasase su bi awanum bi nanso na honam ya ne ntumi nkɔ ye de ye ma weduro ma won no mako naturally ye ma won haban foko gu nsuom na fa sa haban na egu nsuom wa fa dware abro so afa dware na nsape abro so na wotwe de kɔ no wo be sa honam ya wo na woda kora na honam tetew no wo be sɔre efisa ya wo ne mu mako ye wonduro bi no de be ma na wo de ama mema na ama me minim sɛ oba de woda mpa so e be ma be butu so a wo mpa na petere na nka wi wo na abasen kɔ da bi eduru baby a eyenyenyo adwendwene ne me kɔ programs ni ade no enu na ya na ye sa enti ye ma waduro bi mako ye fa na quick start wodi kube nsuo na benom kaya ya wodi see ya kanania twanyanyo na ade so sanete enti quick start oba me pa cho oba opa fa kube nsuo bra oba ye de aduro ni be ma wa oba we ne wo no guso o we na wodi kube nsuo ni de pia no mako extra anymore 150 Ghana cedis when some sika 1.5 per fabra me brand ne ma me sign no ntino me kana ma dia kira wo say wo pankro no wonim pankro no a fine wonim ho anya hwe me ma direction Kumasi ne baby wo bia asante weje wo de for car besi Kumasi uduru Kumasi abisasa me kwatafo ehwa pankro no medema kwan so wo de esi wo etimetim junction ne so a wo se me ko Lumba Junction na Dr. 3 days so me wie wo Central Region ne Accra wo pa braka so besi e wo Tulaku Kasuo Tuba
Okay. Na bi sasa me ko Mama Africa Junction. Eno ano no. But o Ashaman so abra Ashaman Tulaku na besi ewo Christian Village. Christian Village also me kwa Dr. 3 days original one ankasa. Obiya jo baba. Enti me soro so no driver ni bi a wutie me passenger bi a wutie me pacho obi a wo hye wo dem a wutie me pick numbers na me soro so. Okay. We there 1.5 per dem a kwantine fie. 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 ofra within ni baby a free ba and your registration card. Meda say mame mamu akwaba FM AKoma 87.9 FM Onia TV osai Chrome TV ewa akoma mu nsem dwumadie so edi amije so ene makos ensa na yekọ akwakofa good morning no na yene Akua okru ena edi enkomo Akua ba o papa ofri hene agona hene fa agona Asante Mampong okay ofri mu mfie sei ni about 4 years. All right. Onya fie say answer with him. 83. 4 years, 83. Okay. Oyare da ho kakra. Me pa chan. Okay. Na mokoko hwe no. Me pa chan papa yale ya ne die. Ya ante. Ya ante say me papa yale. Because ma de ante ya ante ne say me papa no. Enti de me papa na ka na mama adwuna kwesi so e no kura. Me papa no wan tene no ho anhwe ye minim nua no. Se wo school mu kura na se ye kwaji school fees ya yetimi nante ekọ baabi a wo no yekodua no wa hia ye dwom sika do ma ya lole fe wo te mo fa nko nti no me papa ne de ne ye nka enko ne ho nti wo yale ye ne ya ante kwesi se wo wu ya omode nsa no e bai na ebra no won hwam no de na na mo ma men so ka no se de yen because wo meja ware kura na se mu wo school na papa no enhwe mu a at least mami to be friend no say jawu jankura na bome so e de ben na anamonchu ben na mami tu wan tu wan na mami wan tu wan na mo bia ebra wo papa no mami ja wade no na mu won fie san ma no de mintimi je because machiri ba de odi machi no osua timi me kura na me sua ntimi nim mintimi nkyere de ayi omudi ja wade wo papa de friend san ye fa no se kwasi okay osai akwesi. All right. Nti ena una ne bapani ana say me pa chan. Okay, wo wanya fie say Anya 38 years. Ena o papa we 4 years ni. Me pa chan. And I just say 38. Now o papa we ena wo nua no so ono so edu achi no so saying 35. 35 years. Me pa chan. Okay, o papa we na just ono no 33 years. No, 31 years. Me pa chan. All right. Ena wo maame so animu ani nkomo amfa se bia ono papa ja wade no sa bre na ode wo ba no na bia wo 5 years na wo nua no so 2 years wo no maame no ani nkobo bia sa Me pa che da bi mama ni nyina ne se me papa be faaye ni esusa no o be faaye no ne ye kwetena na asetre no mama na nye ene say enye se sabi mpaboa chele wate kula ni eni bi hye ye nhye bi me papa so no ye adwuma no ye forest guard for ni bi no adwuma na no ye anso ni ani bi enti me bla ba ko me papa ni ba ho obadwa enti oba ye fie no o se ye nkoja no kwa ye ko no obusa ye se ni mpaboa we ene ye se ni mpaboa na me bla no koto mpa chele mai me papa ba o se sa me bla na koto chele amande wa bedidi na tem ti sa da on timi hwe ye biem na ode ye bra ma me sa e de ye bae ma school atale kura ye ko school ani enhye bi ni e wo papa ho ni enhye school me na me papa de me to no mo kwa school mo enhye school atale ni school atale mama mo dress sa na ekro ai fi atale me na me papa de me to no ono na mama atale bi ni ase e frɛ no adokodo ana me ma me pam ma e ansa na ye ko no nti no na me sha na me di ko school enti me bla na ba obeto mpaba na ma me papa say ontimi ene ye ntena biem ana ode ono kra nya ona de e bai ode yesoma efi a ye ne ebo ho abaya bi wo ho ne afre no moda ana me papa de ne ma he na ode ne bre ma ti e bai na ma me su ni ho na ma me wo do afuo ti no ko na afuo ti me bla ho
ɛde yɛkɔ me maame hɔ ɛna maame si daabi ɔnte aseɛ sɛ papa de yɛaba na asɛm wei deɛ ɛnyɛ asɛm bi a papa ne de yɛɛba nti yɛkɔɔyɛ ɛna maame bisa sɛ yɛbie sukuu a ɔbɛsa de yɛakɔ ɛne me nua no kaa sɛ yɛnkɔ ɛna maame si daabi ɔde yɛbɛkɔ na wakɔtie me papa no mu asɛm ɛna maame yɛde yɛkɔ nti yɛkɔ maame hɔ na obi aburo dɔ aburo no a na wɔn retwa a ne yɛkɔboa ano a na nipa no yɛpɔn a na wɔn yɛ buro no bi ɛno ne yɛbɛtutuyɛ ɛna maame etutuyɛ na ɔde kɔ odwa na ɔkɔtɔn yɛ na ɔde tɔ sukuu ataare ansa na ɔde yɛbɛkɔ me papa hɔ no ɔde tɔ sukuu ataare de maa yɛ yɛkɔduru yɛ no me papa me yɛ antena ase deɛ ɔka yɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔntumi ne yɛ ntena biom ɛna me maame ɛsaa de yɛ baayɛ a nti ɛno mu hɔ no saa taa na me gyina class 3 na wɔn fie sɛn because sɛdeɛ wosi kan a wohunu ne yɛkɔɔ soɔ yɛkɔ pam alokodɔn ɛde maa mo ɛne ho nneɛma deɛ na kyerɛ sɛ w'ani afi paa nti saa berɛ na wɔn fie sɛn because ɔkae magye deɛ na ma ɔbɛɛ 13 to 14 years nti ɔde kɔ maa mo maame no na wowɔ 13 na wokɔ 14 years okay na ɛberɛ a yɛde wo korɔ no na ɛhefa na moteɛ wone mo papa na moteɛ yɛ ne papa te Asante Mampɔnkɔ fie ase mepɛ sɛ mehu fi kora na motim ɛyɛ fie a wɔne second wife no kɔtena mo hɔ a na mowɔ anaasɛ saa fie no wɔsesa no mampakyɛ hɔ a yɛne wɔn nyinaa yɛne second wife ne ma nyinaa na ɛwɔ fie hɔ nti saa berɛ no waware foforɔ mepakyɛ ɛnyɛ ɔno nko a na teɛ mepakyɛ nti na mo ne mo step mother ɛna teɛ mepakyɛ ɛna step mother no ɛhwɛ sɛ momfa fie ataadeɛ nkɔ school ma mo nhyɛ mpaboa mfa nkɔ school ne adeade na ɔno nso ani tua ma na onim paa saa berɛ nso na step mother ne wo papa wo na ɔmo wɔ ma masɛn wobɛkae me yɛkɔɔyɛ no deɛ ntaafoɔ na ɛbɛdii me nua no akyi nti nyina me maame no wɔ mpanimfoɔ di animu wo maame wɔ mpanimfoɔ ayi no me step mother no na ɔne me papa no awo mpanimfoɔ a ɔmo kyɛɛyɛ wɔ animu wo step mother ne wo papa wɔ mpanimfoɔ na why ne first wife na why yɛ second wife maa no deɛ menim sɛ me maame na kɔtɔɔ so deɛ ne me ntim sɛ because mpanimfoɔ wɔ animu sɛ wo papa ne wo maame awo because sɛ woka sɛ ɔno no wo maame gya awadeɛ no ɛna bia wo papa kɔkɔ faa no a ɛnka mo anyinyini kyɛn ne ma enti no sɛ kɔba so ɔno ne ma mpanimfoɔ kyɛn wɔde a na kyerɛ sɛ ɔno na ɛte na wadeɛ aso ɛna wo maame ɛkɔyɛ asomorɔ sama I see nti wɔn mmienu nyinaa ɛna na ɛyi ɛyere panin no ɛne wo maame nyinaa na ɛte fie baako mepakyɛ na maame nti wɔ bi na maame te hene ɔte ne fie me maame no wɔ penten Asante Mampɔn oh okay ɛna na nti na bi a papa akɔsra no ana ɛtɔ da na ɔno nso abɛsra papa ɔhono ɛna ɔde wo mo mepakyɛ na kyerɛ sɛ mokɔɔyɛ no na yere panin no ɛne ne mma no deɛ wɔn adi nkan ɛne wo papa atɔ saa asase no a wɔn asi wɔn fie no a na wɔn ti mu yɛkɔɛ no ɔmo wɔ hɔ na ɛyɛ Atakwame ba na nyɛ blog na yɛ Atakwame dan na papa na si ɛna ne yɛwɔ okay nti Atakwame dan ti no wadaworo ma o maame na ɛkɔboa wo papa ma ɔmo bubu Atakwame dan no ɛna ɔmo si blocks dan mepakyɛ dabi tama yɛyɛ firi wɔn deɛ na Atakwame dan no mu ana na me papa tie okay na ɛberɛ a wo papa firi mu na mokɔ hɔ deɛ ne yɛbubu Atakwame dan na yɛ no blocks mepakyɛ mama I see me da se ɛwɔ hɔ na wo se because wo papa anhwɛ mu mmienu ne nti no na ɛnya ade a mokɔ hɔ ma yɛnhwɛ date no sɛ wobɛkae a ɛberɛ a wo papa ɔnhwɛ mu wɔsan de mokɔkɔ ma wo maame ne ade no a mofiri hɔ no na wo papa bɛwɔ bɛɛ ife bɛɛ sɛ ma ne deɛ mentimi ɛno deɛ wohunu na wowɔ 30 na wo sɛ wɔ bɛɛ 13 years ɛna wo papa wuyɛ nso na owui na wɔwɔ mfie sɛn na wɔka 83 na wɔwɔ 83 years medase ɛno nti mu ɔde mo kɔma mo maame at the age of wo deɛ mefa no sɛ 14 years no mo ansan ankɔ ne nkyɛn biem ma yɛbɛkɔ hɔ a ebia na yɛaka school bibi na yɛkɔ no hɔ akɔgye na sɛ no kora mokɔ a no ɔmfa ma mo because ɔno wɔwɔ hɔ yi mu no ɔnhwɛ mo dada ɛna ɔno akukuru mo kɔ mo maame hɔ nti ne school nsɛm bɛɛ na mokɔka akyerɛ no ma sɛ deɛ ne anim sɛ yɛ papa no nti neɛ yɛbɛdwane menim nwa no bɛdwane koraa kɔ na me maame ne ɔnim si yɛkɔ hɔ yɛdwane nante kɔ because yɛni ka sika yɛdwane nante hyia me papa no a na ɔno so aka kyerɛ sɛ wɔni sika wɔtumi ma yɛ lɔle fɛ
say yam fanko ti e ba ne be ka tell mama na mama ya didi atem say me sumam baby nti ma de ye ne say me wie school no me wie school 2004 JHS and SHS JHS 2004 me nya 14 grade 14 me mama nyina na de call me papa ho me papa ka je ontimi nto am school so ma me ya because most school na sports bia ni ho a menye bi sa emu de ne de hin ma ya ba mrika metu e ba netball amebo e ba volleyball amebo nti na teacher for no mo ye no mo ni agye me ho ene e wo mu kra bi wa me gaga ba ye ko bobo am jimi ka jom se me ma school ya na ya yesam de sa bre ya gaga ba enko ma me timi ka jom se me ma school nti me de results no kwa kire me papa na o ka so fa me ko school no e ya me ya e ma me na papa de me to no ka je nse se me papa de me ko school no be to school atale o ba fa school atale ss ne atale ne ka me papa ka je nse onya ti won fa me nko nti me me ba fie ya ba ye ma ene wonu ya na odu achi nyina ono so wi school sa ono so me papa to ano so sa and so enam say omo a Mr. Mother na oti awale ase no ne ma na omo di achi na na say bi omo di anim ni wi school no oto a omo so ma me pani because ono na ye yere pani omo ma oto a omo so oh na me papa ka je say ade na omo oto omo so duru say ebi o university omo wie SS no so kra obi antimi anto aso bi nse bia enye so omo na antimi anto aso bia na ahode ni wo so papa de ma na papa wo sika ode be hwe omo ba na emode no omo homode esidan wu na wo nko ho enti esidan na wu so omo homode enti na ya fo manto aso ma say obi ogbo na homode de me no omo na start ye ono omo na start school me no omo me ne ba ko ne gina enti so ogbo na omo ye exam se bia wa ba kra na bia 25 emfa hono bia oduru SS no no ma de sa ho de na woni ma ansesa woni me ma me nua ba na etie me ma me nua ba na oba fie wa se akua wo nua note me na mtwe ma ka je se adwuma ne de enya biem entwere note ma no itirimu oden entwere ma sa omo bo ma bro de wa sa me bo na bro ne nyina ye pe esa ama ebi so na nko no so wa adwene pa nkoko ne ma nko bebo adwene bia ni because munyina mu free papa ba ko ntie bia na adwene pa wontim ko bebo ho adwene bia ni ho mo nti we hwiase na we hwiase duru ba bia ho na be so no yonko apagya no sa me ma nya dia me ma we nya eno ne adwene ya wa abibifo ye tirimu enam so ma ye ntumi nko nka ma se o papa ne judi se uni made ana wo to awo so nti fa wadi nim na wodi nim no fa kwa e nko ma obi na atwere no otu ama na ko do agam si room o na be ba betwere oba betwere ama odi anu se obebo ano odi anu se obebo ano okay nti o papa free mo no so mo anko ho me papa free mo no mo de nsa bai e ma ye koyi ye koyi me pa chan ye ko na ye di ka ko hia mu omo ka say emma no emla meeting nti me na me ma me ne ba me na me ye pani nti na me ko hia me bla mo e wo me papa mu fie me ye meeting ye bibia ko chi say ye bedi na awotweda ye bedi na awotweda me ma me ni me nua mu nyina e ko ho e ko pe dan ye ko tena ho e ko di 1 week 1 week no omo ka je me say ba ma me ne tie no me ka je say onya me ho ade ba omo ka je ni say amamle bi oho bia omo be ma na ye ma omo hye no ma ne ye na wonyi ni say omo hye be ma no ma ne ye wa bra onya ho ade wonyi ni say o papa yare no na mote bare bia na wan hwe mu nti na ne ho ye mohi wan hwe ye wo yare da ho a ye ne amfi esika emfa mre wo ye mfa wo nko hospital wanya de wonyi ni say ma me papa yale ye ne de because am te ya na me boa obi anyi mu azutire ba wo ne de ka kire mu ya nti me papa no wuye no mu no e na me bla mo ka se omo fra me ma me papa ni ka kire na me se me wo number me nwa isu wo na mo fra me bla pani ka me bla no so ma wa nka hwe an kire ye bla pani ne hwan because o ma me o no papa wu mienu pe me ba cha da mpanufo di anim onse be keka ne sen enti wo ma me no papa wo sen omo utu ba ma me no wadi kia wo ba bi ansa na okwa wale me papa no enti fa de no akwa wo no ba bi no to nche me ne wo papa ma o ma me no wo papa ma no na meka ye tu aha no na meka okay
Enti omo so omo frɛ wo bra no. Ebo na mane se me papa yale. E na wo bra no so anka nkyere mo. Wanka ankyere ko ji se me papa no wu ya ko ya. Omo yitu mi se papa no yale ne ya ama. Na mu ja se wo yale ne ya ante wo hwe no omo se omo frɛ me bla no. Na me ne ono so wanka bibi ankyere. Na se munyini ye kra mo ni fifi ye nyina echi kra no na mo nkɔ hwehwɛ no. Da bi ma. Because wa hwɛ mo ntia. Ma wo wu yi de se mo kɔ. So wa hwɛ mo ntia na ni se nka mo kɔ. Ma se me ka tira me maame na maame se omo nya adensa aba. Nti ye de ya papa no. Nti ye wase ye kɔ. Ana ye so ye tu anamo ayi kɔ. Okay. Nti wo papa japade se na oja na kyire. Ma me de me hu ya ne plot na na ye te so no. Ana ayiye no mu nso omo yitu mu se me papa wo ko. Nti mema na omo wo mu mema me papa ma me ya me nsa. Nti omo no nkɔhwɛ koko no so kosi se ye be ya ye no be wi a ye be kye ne ma no. Omo nkɔhwɛ koko ne so e de ama mo nyina na ansa de yin. Menti Sa na omo ka so omo nkɔdodom. Omo nkɔyɛ ho adwuma kosi se ye be ya ye no be wi omo be kye ne ma no. Okay. Na eniema no mache. Mamba cha omo akɔkye. Okay. Nti ade na wei kɔ hene. Ma me nim se do omo si kye ne ye side de ye nya binti nim se do omo si kye ne ma. Ada busia tena se na omo kye ya mfrɛ o maame ma mienu no. Omo amfrɛ ye ma. O papa ye well. Nsamanse we ye bi. Ma omo amfrɛ nti se wo ye so wan yo minim kwa omo fa so omo de kye ne ma. Dinti a me bisa so ye well no ene say mokɔ ya de ɔkyɛ ejapade no. De odi ade no a wode na si ne na so no. E ka se o ma cha ma ne ma no. Nti a me ka bia na o papa ja well. Ya wo kyerɛ say efie na wo si ye no. Eno na ye edankora sɛn. How many bedrooms? 7 and 6. Because Adameka is 7. Mami, a motri munka. Ma 7. Yes, 7. Okay. Ena wo ye no so no. The otena busua pani na nemu no. Eka say o papa che e dan ni nyina de ama ne ma no. Meboa. Me pa cha ma. Ne ma mo so mo ye ne ma. Me pa cha ma. Enti se wo cha ma ne ma ka definitely nka mo ka ho. Enti na bia no wo ye nsamanse ye well say bia me ma no obia bia me first wife no e ma nso no obia fa maako de a ne hu ne se wa ye bibi e de ato akire enti na ne che na ba ne sa no ma mi nim me na we mi sa woni mu asa wo sa ubisa ne akire wo mu e bia ma musa okay enti ukọ ho no wa frɛ no ɛna wɔka kyerɛ sese ne sei ɛyɛ dan no nko na no wani di akyira na sɛ koko na yɛ ka sɛ wo nua pani miɛnsa no nso nkɔnkɔhwɛ so na mu wie bibia no ayakyɛ no nso koko na wani ma me de koko no ho asɛm de yɛ kɔ yɛ musa koko ho asɛm na kyerɛ sɛ de mo mpɛ koko no na de mo ɛna ɛdan no so ɔmo dam no minim sɛ me nua mo dam ɛna me nte wɔ ti mi nka man kɔpɛ dan me papa ne yɛ sɛ dan ne de yɛ nya bi plot no obetwa ama yɛ plot na wahene fa papa to asase foforo da baabi ɛwɔ baabi ɔmo teɛ na wasi atakwam ne bubu yɛ no ɔba nanim nti baabi atakwam ne ɛwɔ no ɛna me papa ne yɛ sɛ nko obetwa hɔ na ama yɛ chobo asema me kyerɛ mu yie na kyerɛ sɛ ai koko ni baabi asase foforo na baabi ɛna fie na wasi ne so na ensi baabi nko na emom efie no a 7 bedrooms no esi so no saa efie no a no ɛho ɛna asase ne da me pa cha mama enti ebere o mu bubu atakwa medan no ɛna sa atakwa medan ne wɔ ɛkyira efie no de o mu pushi ba animu kakra me pa cha ɛna asase kakra aba abɛda kyire me pa cha mama asase no wɛso anasa te sɛn ma de da hɔ no so ɛso yɛ ka sɛ mo obi nya hɔ adwuma no nanka yehunu ni a wo ka ne hwɛ asase na ɛda ɛdan na kyire no na yɛnhwɛ ma nya obi a me nua no so me frɛ no ɔse ne na yɛ ne nti ontumi nko asase na so a ɛso bɛɛ sɛn bɛɛ half plot full plot ana bɛɛ 2 plots sɛn na tie nim sɛ tete asase deɛ ma mpacha mu wo wa bɛɛ half plot mpacha ɛna side de fie na chie mpacha mate me enkomra sisi ya half plot okra no ebedru studio ha ana ebeso ache studio ha half plot beso ache studio ha ho okay but wo fie na chi ya to fence all afa ho me bacha there okay me ba aha AKoma 87.9 FM
Onia TV, NFA Osei Chrome TV, Facebook, Akoma 87.9 FM, NFA YouTube, Akoma 879. About 140, Simedru, Mede Emma, Dr. Akosia Ediaya, Nafe, Yako, Power Specialist, Herbal Hospital, Power Specialist. Na ehona wokwa, which means ampa, ya mame, or boy juma, na nyakasa keke. Mame, yankwa. Yo metia etiefo ne ahwefo nyinaa menim se enne dwuwa da die awrade aye adom ye nyinaa ya saako na wotwe no asa sori biem sa adom na sa ne ne namu esa bekina sa kodru weekend biem enso ye nyame na adom na se de enne edipa ye bre obra dwuma no amane anipa hu onipa wonnam ni sisi ye ne ya papa enso enadwe wo beko wa mra woni no wankwa maami bi be ka kire me na maami no ba consulting wo se wo store wedum osanso wo koko wo ahafu sisi a woto wo de beto koko adi kura woni bi woni me de entra wo store wedum wo koko wo ahafu wo store pa wedum na wonim wo yare ye ne nua ankasa wo no ankasa ne maami ba na abetena store na setie ne se wasisi na wadwene ho no wahunu se maame na nya de asto ho betima ba dabi ya de nti abakade kumasi dwom he de oye bia wono anim se nye nipa de eso wo ntimi mba de asamasa na sabi we nya ti ase ewuo wati bi da awo koko wo store wadum unya aduane so nya scanto na nka kura wanwene wo ho na nka mpu akonhoma keke nipa aba nimpan so na ni nyina gina onipa da sani won kase jese nompe ade bi aba yese osteoporosis eskamia yese nipa bi o wagana ha de akaka kra bi na eni bi asekire ne se yedidi enye yedidi enye me betu me nananom wasase si da benda pa na ona na be kasa fa nia akosia fa atosudie kosisu mra na aduan ka ho ati dua yi edua pia edua kuma ehwan ni nyina na bi ka ho enne ye de nyansa aye firim yenye binto ekan hwana se wonya binto wo pe bi na wonya bi baby ebi wo pa edua pia wa edua kuma wa edua bi bia benya bi ato ye no ya baso yesi yempe yesi yempe ena bio enhahan na kane na ye die no ntosi na obedi a eye fresh bibia ye fresh ene so yedi nkonkomu aduane enti amma nipa da sani ye nkasa yi de kire se awerɛho ankasa na esi nkasa mu na de mi kire sambre obi sisi pa awewe o ene onipa da sani a woko nyanya accident ye si ne nkasa no awewe ejire se cartridge na da so no awedi a na usisi na achia enunti na nipa bebre bobet wo mu sisi no sisi na cartridge na da so no awe akankasa ne nkasa na eka hinani na wo dai untumi ne mo media me kamfo amon sa mre wo sisi na ye wo ya obi kwachi pa ti me wiwi na oni para sani a wonam ho hange ho na wo de sesenwe sisi ye wo so won kwa obetimi akọ wontumi nkọ esan se nkasa ne ye de nante de mpese obi ate ase no kasa ne ye de nante kasa ne wa wuni ho wahuno nti bra ya me ye ho kwa me ye nkasa nyina ho atechema no aye ni brisam okwabana ne nam ye sisi ateka we so kra ni wen me started this ateka enje na ye bibrem ha de koye de na wakonya siateka a okwabana ne a wonnam ne ntose onam iwa chim wa balance bibie nkoyie unan ye sosorobo unan nangasa kra odi so baka se fom na etieti aso hwe nipa onam wa jashi wa wonte no enkoyie ese se jashi wa wutumi ti se wis asime na die benti no nipa nam na ne mpabo akora wora wo ohunu asase e fom ayi se tofo ya chempa eni nti misiro bi biara ya wo hwe mi kasafidie kakraka iso no se ye wonan pa na ye wo ya enkasa ni hihim o ye kokoro ukotodwe na hunu se dontwon kotodwe ne so awewe o cartridge no awewe
enti baby a yankasa ni di ahini bia ehia mu bia problem aba ho say kasa wachiri kasa ayete sesenkuo ya ye bemu ani asa akashim ye bemu ani asa akashim ade no so ye kasa esese timi kese ni se gbran ne se senkuo na wode na me ebeye yi ani ti misro bi biara sa woto ase ye wo ya wachiri kasa ye wo ya wo kwanchi ayete se de ya kikira ponche ni ye de ato ho na aye yiri se barria twa na mo ne bra na wo ba ye wonuro wo ye be ma obi anam ye wi ama obi asra tie ni ye o wo de be wasa so na wo de wasa so a kasa na mu abie no ye mu awewe ni nyina be ka to mu kama na wo nana ho de na ba me se woni na ya wo nko obi na wasa da gigifo boronsam wafuo na wo fa woni me se ye ne dia enso wa uti we kura unti mi ma na oba be dey ndi wafa na wafa mami kofo bebreja padie nkrofo afa wonim paasa de we nya media aha bra se ye de na na ekọ wo na we wo hunu nti mesrew tua na mo na fo ani kire mu power specialist herbal hospital the award winning herbal hospital ye ba ya ye kan se ye we hepatitis aduro ne nipa bebre se ebi kure asama mo kan so kure ni wen asema mo kan ni wen hepatitis abrofo no kura se die aduro ya je se nya chi wete se de ya sentence wo se ti ana wonyam se ti bi abawo so enya chi wa se ti bi abawu enne ya ye adwuma no ma me sin kwala nketwa ma o se hepatitis B doctor ne na ekro ye kire onipa dodo a ya hwe wo mo yade akuan nkro hepatitis B hepatitis A C no ho a obohunu se nyame wo oyodo tini a me ka kire wa ne se emma yade ni muwa bem emma ni muwa bem kura onana ye sosoro bo amani muwa bem onana ye wo ya amani muwa bem wona ukotodwa ya wo ye dana dwa wona ho wotine wona mu a wono wabobo no ho te se ene da ho na wotini mu ana aju se ke wa betinka enai de enya dweta ya ba ehia ma se timi go kotodwe na se timi go e flexible enya ba yigiri na ye te se dweta ya ba na ni bra ba tia na mo ne fo ni kire mu wo power specialist herbal hospital ya hye ye ba kumukuma se fe ya se adua ya junction twa kwan ni mu hospital kakraka ende si wono wo kota krade ye wanaji estate ye be ahantama rural bank ne mpo ye ni anaji MA primary no ana MA JSS ne no mo ne ya adjacent pepepe enna akra nso so ye wo adua ya power bus stop kwabenya ACP road no so mesroje number no 0244 54 22 0244 54 22 and 0200 38 31 0200 38 31 me pacho kompo kakraka bi na sha o minimum no ohima no was yie na nka we meye ne dey so wahu wiase se obi onam ho no ma wodi ne hima papa bi wo se ma be sha o minimum nti wo be ye ndey no swati nipa bebre kunu no magya ye fi se ne yere wo kompo obe pedra ma no onu mu kora wotu e wo pako dada se wa ma ne go free enu na se radi ye wo nipa bebre aba ama ne wo mutuchoka ene wo mukuru no mu adwen bone aya ye de kokoye no wo mo yasa aba isan se wasoa ensuo no wasoa nsa na kire se component na nko wo ya ye wabro no kompo no ebeko na bio kokobu no epie na eko na eba epie eko na eba we eko basa dako be ye gasrga ebepie na nkobiem enu na wo behunu sokwabra ne tipre mu pa na ogina ho nanka ensam ha o papa na mogya sutu kro do me se yade bia be ma mogya tu no nya yar papa opeso sa pepe na fibroid kakraka bi ono so abeda wo yam ho ye nsam ha o me na na se ye nsoma bra o akwala wawo no bosumi nsia enso afi wosoma na yeye se akwala yi wunya bi wudi abosumi bia na waye bra abrewa nso na wo nso wo boi pacho tua na mo na fu ani kire mu wo power
won sansa gu widie ni niema bebre na tete wafa na mepacha gi number we na wa abrochire nso pese wo ne ye kasa wo nso gi number no 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 me paucho pa say die prostate no afa die yesi oho me ma ne bebre se trouser ne mienu ne miensa isan se dwunso no akafra eno a toda ba bebre toda so agasere gaje so ochim na prostate na nkasa afunu don twon wetua na yaso na ya no mo nkamu ase ba mode ne bra be mo woduro ono mo a bibia be de dana kwan so ama na twetwe na so wado mesere mo say die so wo hwe nduro ya atwa me ho ahia ya we ye frɛ no adua ya livoke adua ya livoke bo modena na hwehwe binom na wafu na aye dokosi wafu na aye kakraka na brebo na hoode ne nim no emustu wankasa immune system na brebo no nyina yie na afuro no ntwe na bibia anya kamakama adua ya SK we de ye frɛ no semenhia o ye no mu bi no nipa ya na wonti obi ade ase ansa na ye be ye dua ya SK no ye nim nso hwe ayafa mu osa yare a eya wafuru yi twon wakiri twon na obo twon bo modena na kɔ ba bia to na duro bia wo se me pa dua ya SK na wunya bia ebeboa mesra mo cough care we cough care ewurade nya me be yi minimum ama mama ni nyina akɔ na fe wakoma na bo adwuma wi pampampan ni nyina ebegai na me wi a me sa akamfo ama wo se adua ya ointment adua ya ointment ya du papa adua na adua wonna why sosorobo na ada ho why yiri se aba enipa de wo sa wo hogo why yiri se twintwan ke se bibia anko ya na de bia srasra woto wa baka se atwitwo waso obeda na ho ensa bia nso egu wedi enani nso ebegai me pa chaw ye numbers na saage 0244 54 54 44 22 0244 54 44 22 and a 0200 38 38 31 0200 38 31 31 so your WhatsApp line is 0555 0555 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 but you say fatty liver jetio okay amasrade aye oyem ma eni namu kukura baby ba ko pe na wode wani bekire e wa ne power specialist herbal hospital madam wase onyankopon ene montena omma ye na wotwe papa na yensan be hie mu bi nyame onhyira wo nyame nhyira wo so pa ha ya AKoma 87.9 FM Onua TV and afe Osai Chrome TV channel so ma me sa AKoma mu nsam dwumadie na Marcos awia yi magye adwa mene mabedwafo yede ebremo no na ansa na ye kono na mene akua okuru na edi enkomo opapa afrimu na ejapade a wogya no wachire eho asem na sabrei yeda so a ye kenti akua sese yakasa de akwakoduru baby a ye ko papa de odi ade no ede wo ko baby a ejapade no like asase no ewo no wo se de da akire no ebe se quarter plot meboa half half plot mebachan okay half plot no yes ye half plot ni nyina emma woni unua be ma no anase eno so ye twakwan bi na de amamo man bacha wasi okotwa be se ba bi edi container be si container na edi container esie containers no ye wo mu sizes bebre enti ye ba maybe sase container na size ben enwo asase en wo kotwa ye wo container kakraka ye wo nkuma ne ade size ben ho container na asase en wo kotwa de ama wo no ye twa ye ho abasisi akwaje nkrato ye ba ye beto so na afa yakwa homa ne so men kokora branyina mada so pepche olman obi ne na yire nam ode ne ko hin musaba madina chi manin hore o gafra nim se
Sawaninye. Any ube here ABA Hebas. ABA Hebas. Also for 3 days. Also for you and me. Also for Branty. Also for Rasta. Bromai Dokota Kunino. Baby was Santimemu. One on that ABA Hebas Center. Say you glaucoma. Nasa cataract. You can't say it. Walk away. No one near. Yanya will press you. Yan Shashi Sheniwa. Yan Fadro Sum. Yan so our. And one is a woody didicake. And Santam Shim when this was the hawk clay. Wouldn't how cry. Say a number how padia. Be a better net. So about the bridge of Kojo Takran. And look crowd with the qua be a Ebersam Kenyana won't pay me. Well, try a friend is manpower. And none of them will put you must have branch. Everyone saw your Cassian or the Mahin crew. Ebenezer Preparatory School. Akoma says so. ABA Heba Center. Our quadra so Jinasi and Jinasi toilet. No, Juma, a Joda copy Memeneda. I was 0541 565 199. ABA Heba Center. Maniswa Daho. Hello, Ghana for bills are canning mo. Bills set 2025 video. And it does so homo bia or tiwakwa. Only ejumaye. Ain't if I when it's bills. Na beti loan na ubeti media wow ejuma. Way loan don't come in. Wun yashio. You hiane Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na sa we obi a we wow ejuma upesa utremu. Anasa we ejume niya. Uji busumi aketria. And your bill set na beti lona won fa bibia siawoa collateral and asset deposit won hiemu bia enti afetie bills se will be a woni adwuma bia ye wo betumi abegi loan don kominu bi na se wotina fie na wanya sika no bi dia eye wow enti fra bills se sia e was 0596 920 833 ana 0302 200 390 na wetumi achia wo bills. Nemo, HSA Kakraw. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA. Bills, financing your needs. Hanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyan munyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu poor bearers emrantia wo suo funu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anu anuane wo yiase e wo asofo a wo yahufu som wo MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, where the entwaso biu. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu owen. O kumasa safuleba. Kani koko board dano ehwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato ana momfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 ana 0266 1946 78. Yama Mwakwaba at the Bakuma 87.9 FM na feel say Chrome TV Shannon so Emma men say and Nevia Yamamo Kantanka Heba Pharmaceuticals Research Center Wonum Edra Kama Bia Wade Aba Yade Ebema Mopa na ansa na no Odie Mama Emma Mobosia na bosia no na mu betumi de akwakwohwe mo ho yade makoto adri bi anom enu nti hyene so pa ma me se ene ubetumi akọ na Bills Microcredit wonom ebosia no nso watumi akọ na wakwakogibie ebetumi aboa amadu bi atete wonwuma mu na nso wo a wonso woni adwuma wodi tiremu wonso wabie wodi kama bibia betumi aboa wo ye hwia hwe de ka kire wa ne se de hia eye wankasa Ghana card pe enu nti bomode ase ene obeba na wonso waba beje bosia yi ebi freyen sisia na ma wonsan ka bi 0596920833 0596920833 na wo ye adwuma no awia se de tie bia no ho bedodo wonya wode so ade be ye adwumanti na wo diskani bi wodi akọ na wakoto Kantaka Pharmaceuticals and Research Center wonum edro nwaso ye ne ye de ba ye frɛ no emulate herbal supplement na ye kama papa
sɛ wo no mu a ABC immune system no na hepatitis na arthritis ni nyina da ɛno kwasɛm sɛ eyi ni nyina ɛde firi hɔ ɛne stress kora deɛ na yɛ nka saa nso ɛna ɛboa wo maintain wo nipadua no yie ma abere bia no wotumi enya ahoɔden 24/7 yɛ akyɛ sɛ wobɛyɛ adwuma ɛwɔ abere a wonte brɛ hyɛ ne nso ɛma me sɛ aduru a wohia ɛyɛ emulate ɛno ɛna betumi aboa wɔ hyɛ ne nso ɛma me sɛ ɔpemfoɔ deɛ ɔma abɔfra no fo ne nea onim mfie du mmienu ɛnya de a onum aduro yi bia ɛyɛ yie nti wɔn deɛ ɛnkasa obi akɔ no mu di ho adanse ɛwɔ kwando sɛ wɔn nso ɔbɛnom wo deɛ untumi enum bi sɛ wɔnyɛ mu anaa ma akɔrɔ no fo a ɛna ɔba ne no mfie du mmienu a na sɛ deɛ obesi afɛ aduro no ɛnie ɛyɛ 3 teaspoons 3 times debia daily ebra wadidi awie tu fa nopa no afa awia no afa nwumre e wa bra wadidi awie ansa na watumi anom sa edre ba bia to edre bia na hyene nso sɛ obenya be nemom frɛ 0555 610 592 0555 610 592 0555 690 592 na wama wonsa akabi emulate or say your natural solution for healthier and stronger you and nutrition so for aje atom 3p garlic mixture make am for ediama no be na intumi emu ya the one garlic enaye eye so natural ya fa bibia amfra and into no be immune system no why kase do stroke asthma and now say wodwo nso a wote ya wofuru na ye kapu so a wodi ye 3p garlic mixture ubenya bia to ba bia to no bia fa 0248 928824 time time eno de obi an mi se made dia yade prekope eno no na fe time no so de ene wa wono mu a utumi se ye nam nsan yade pa adro eno nti obi a oba no be manom ba bi eto adro bia bisa ubenya time ne time no bi for 0244417669 na mamemra so na make say half plot ni na ye de mamo o se da bi ye twa ba bi na me kyerɛ container ne kakraka na se container nkume yi bi dabre ma mpacha wan kyerɛ mu sa na mo so ma mi sa ma tamo ka sa na abufu abanti obi antimi bi ntina na mbofu ma tama de ma abufu no ba ya na woka de ma abufu no ba ya sɛ papa ne kyɛ ma ne ma no ɛne yɛ so wanka se wɔ kyɛ kakra na aka ne ma mo ma wo se wate ase sɛ efie no de wɔn nyinaa atimi ya kyɛ wɔn timi nti no de hawo nti wo di anka wo kɔpɛ ne ya kan say asase no ana me pa chan ma ana bufon ba because me dia asam na papa ne kan say o cha ma ne ma no me still na me sa ente me ho ase say wo so ti ase say wo nti ase a de wo betimi ama wo nkyeremu ti ase wo no maame enti bisa maame yi because papa ne de so o ka say o cha ma ne ma enkra no o mo ye 7 and efie no 7 ne tim enti so ɔka so ɔkyɛ ma ne ma na sɛ bi a wadwere yɛ ɔkresene sɛ adai yɛ papa ɔsɛ akwasi menye ne ba na di obetumi ama wo answer yɛ maame yɛnkɔ okay oti ase mame nkwa homa ne so bɛmɛ na mame mo wakɔ aba hello bɛmɛ na me mo wakɔ aba ba ana papa na pomo te say ajana dum pa yada nyame ase megye se yewra kwese manu na mene ne di nkomo yi yewra han e pa che yewra kwese manu ni am pa to you yo me da se papa be me na me di Marcos na me ye adwuma e wo AKoma FM na di nti amafrɛ wo ena wiai ne se Augustine osei wo bra wanya ne ba bi ekro osei kwasi ne ba ena edi asem bia bedan ye se ne papa firi mu na ejapade no amo cheche no asem ache sisi wo mu akwan se mo ama wo mu kra eno na ye pese ebisa ho asem se wadawroma ejapade dodo osei ena yewra osei eja ne wachire na sei na mo chema ema no monto mo bo ati na mu musa nkola no se o papa ati ase no o che na japade ma ne ma no ma wo mu bia na ana se japade no papa che ye me na che ye se nkola no ka che o mo se me mi ni kuma se me ka che me wo afo na me no ka se sa o me mistake na bo wo mo a me si wo mu papa o papa wu o jamo japade mo anse mo papa o papa ku awu adaka mo ntuaka ediafe ene akire asase eda so me
And I'm seeing Cochata as in the Amamo. What about Amamo who? Me Cochata as in the Amamo said, the over Pachamano, my own. Well, I send you no coca or no papa. And yes, I'm only mistaken. One mistake. Catch you almost said, I told make a moment to you. No watch the papa. No, one papa. I know about why Japan, none of the chair or a partner chair. And because I could say, the Pachotenga. You're at me, Tio Pa. Catch up and Colana said, so me, a Bama Bako, Babako. Catch says, one was some beer to order for fruit. That's a boat at Yawama. Maybe I'm doing big grano. So only night and so I was some beer almost uncommon. This I want to have this say. One papa who ya no omu tia da kaka e dia fe me na me force ya za na mu ko tia papa da kaka ka tia nkola nso omu hweye ka tia nkola nso omu hweye me na mu wo mo Matias ye but omu tia ye no enso omu ji ya na omu ka se bi a achedodo omu tia hene me ka da kaka no aha omu betua ye no mpanimfo je ana omu ka se bi a ache enti we die monsa e dia fe me ko na me force ye e say papa no agi wo ti dampon bensia adi ma wo no me ko na me hu wo papa no ehu ya ansa na me hu wo papa no hu ye ansa na me hu wo na papa no hu ya hu wo me pa cho mi wo rem nti na fro omo papa ti ase no na omo nkosra no kro omo nkọ ne nchen kọhwe se na adwuma mu te se na pomudi mu te se na die mu te se kra o se no omo nya dai na omo nkosra wo omo papa bra no wote ase no wo omo nkọ ho kra wo papa wo omo nkọ ho wo omo nkọ papa nchai wo asema me kai wo nua no mfanifo ho wo nkọ da bako dia ma me sankola no wo nua no na bako dia ma me Debi wodie omo mo wosobo na emom na ose asem bi apie wano a ase na ama wo madwiri mu yom na kakra se wo ka se omo papa wu ye no wode japade ni bi ama ne ma wo mo nso ehunu se nko omo papa no nti ne ma no kire se wo mo nya ma na uso wo mo nya ma omo na num asem nie wo se eno no ase wo madwiri yom kresene wo ka se omo papa free mu no wache na japade ni bi ama ne ma na se ye ka ema nso a yenim se nka wo mu mienu ka ho enti se wache mama na so ma enya bia o ma dwiri mu no wo mu bi so mo sa dai wo mu nyi wo mu papa ma na wo mu de wo mu ma me ware ya na me ba cho ma me ntra ho kakra ma ho ka che nkola ne se wo mu papa mu ya no wo mu nim ya na me de wo mu papa ka che me ne se wache na japade de ama ne ma ana mbuza nze na uso wo ma bi wo your friend say kwe wo ma bi wo penten wase wo frank wala na wo ma wo yale da ho kura no wo bi ama hene da ana mi so kura no kura so na mi ni wo mo da enti papa no de me wo charge apade ne da wo si ya ne first born wo ni ma ne papa ni pa wo ne yira wo wuto no na so no kura wo ni free no na wo no wono odika kwa wo ba bi ansa nti wo mo ne won papa na tie ekuro ba ko wo mo tra wo kuro ansa na akokoro no a papa no ewu so no mo si ho no mo da papa no wo yare ana wo fem ko amoma ana wo ka che nti won de wo charge papa de ma ne ma ani ti papa no wo ya na me hunu sai mo ba ye no bi ani ti kura no me ma mo nsa ana me no tra ti ka che mo sai ani ente za dia unu an mo sai kwa mo mpasa mo baba yie na sekura ana nso mo yan zantu anya yie me ba jon kola no ha mo tie bi pa wo mo tie pa aha wo penso ma me no mo nkata ani ti papa no wo che na japa de me wo ka de nso wo se o de ache ne ma me so me ka tire wo prenje wo papa se japa de o che no o de ache ne ma ana na kola ni gira to ka che nse one day na mo papa no hu bia na na wo fi se na wo papa na ko che japade a wo fra na uko no nche ya wo yare da ho ko ha wo wudu atu ho mfi se ya za na be tia bisie bi afara be fa japade me na me ka se ka mi ko twa plot
ɛde ama wo we dampɔ baako me na me kai so magai no pɛ bi ɔfa me nkɔ amenyai ye wo pɛ bi a wo mfa me nkɔ wo papa o che na japade no wa amamo me ma hu nyam sa na me se bi betwa japade wo papa e kase na minimo na mu ni me wa wo to no wo papa kase na mu ni me me so na minimo na mu ni mo no na me de na ya ba ni papa mi titie na se me wo fa do me do no so do me wo hu na me se kasa se ko ya busia sa se ana wo papa wo to so papa na se ye no fi ye ma busia fo nti wo bia ni wo betumi atoto ne masie na me wo papa hu no amamu hu na me se sa proto no ko twa wo bia me si dampo baako wo so me ma ye ni babo no jam na dabi o wo se ne na wo so me ma ye ni babo no jam dabi wa ya de pa because na wadawuru mo wode na no na kai ya na so ye nsamanse wo so ye dai wode na no na ka se wa che ejapade na manema anaso wo ye will ensamanse a wo betumi dia kire wo say hey mekwa nyame na meka mo papa na ahyehyɛ na ade de ato ho na enie se be ya de wo de bam wo bia wo mani beso na madam bisa wo say me say me o fa do wu ye no me ka ke bia ni wa na na sai abusia bia o na na panyini na na sai ani ti papa no wo ye ni bia no a me ka mi mu papa but we okay so wonim o so o ma me no penten me to me nim o ampa so bisan kola to no mu ne me am she mi ro ma kokoro me ye na jiwa o de baba ho no ka chen sai wo mu fra me me ma wose na wo mu nim wo kura da wo sai wose na wo mu nim wo on papa ti ase no ma hu mpoda na me no mo da o so nim me da kwasempa me am ka che wo no mo ka bibi senka we no kra de enko mo ni woni hu asem because ne wo mo nim se de da ho naja wo ma wo mo bie but wo ka sese bi o mo betimi asi efie bi kra kakra bi wa akire wa de bom da chi bia ne ye besa age wo mo fie na firi wo mo nsem we asem se we asem me ka che wo mo se wo ni anu nyina ma ka che wo se ka che no wo mo timo no so wo ma me tusunta ni ni wa da chi bia no if you say on the dika ka say e busia sa ase no kwasem eni ti say o e be sit down wa o mo tu sonta ana ja ke ni wa what they make ana say papa me ka tire wa mo say me de ahon mo no ma wo mo a wo mo tu sonta ana ja say me ni wa da che wo metimi ade afiri wo mo nsem oh we no dia ka na me ka tire wo mo bisa na sa na me ka tire wo mo ah me ya papa na wo ka mo de ko dira Wosemante unkasema wankansa wosemante AKoma FM 87 wose wante wose wone de asa wante ase yie kura ntink won to anamon yi kura wo boa wo tiase ye pa me woni anu ko wo mte plot no so no ana dampo no wo che da man no maka che wo mte asase na abusia sa afenti wo mo nyina wo matu sonta ka ne e matu sonta na me hu abusia na timi age if you say na me kwaje sa plot no all but wa mo kotena ho na wo papa na kwaje plot no e busia fa fe na me ko ase me ko twa dampo obi a me si dampo ba ko afa de mo a me ye papa no de ba ko jira ba bi agora no wo ye ye woni mu papa wo ni mi yansa ma bufu kura mu anwo de a wo de do no so nte ma bufu enye ne boni mu akura why to bu ase na say what how ho papa how ho wo papa na wo yakoso na ya papa no an watumi anya heaven ni biako na ba do wo do ma ba do nti wo na ba no mi a na ba bia wo papa mi da ho no 74 years me ka to me ba profi ni me ba soja ni me ba sadia me ba America me sisi ni pa kwa siaba wo Dabi aja na mi do atebo Dabi wo me yo papa me bia wo do ba ko jira ni well saka wo ha se asema ma ka che wo mkwa wo mbati wo mwate mini bi papa da we de nya wo ma ubu fusa ma bu fusa ne bi no won tie ase but won kire sei bia waje wo mo papa agya pade afa ana won kire sa kura nti no ma ubu fu be sa nti me papa na me ya no de ba begina afidie so no the whole ya to bia tie ase eyi eja kwesi manway ase wo ma akoma akosra ma e bia de enti a wode ba ye no
what proven wrong. Na ba nkola ni be do no ade papa. I one can say one can say eja men way. Eja men tie. Aha tie me dia make one can say ebia omo papa ewu. Ena ebia eja menu age omo papa eja pade aboso ana wode ye de wo pe o se da bi nya sa na wode bae. De wo ka nyina ne say say papa se wacha ama ne ma. Papa no wo free mu no. Enti no wo mo nka abusua ne ho ana na wo nya papa ne ma. Enti wo mo kra no wo mo wofa baako papa no enua baako na aboa wo mo cross wo betwa baabi di ama wonom efie nachi. Enti ne wo kan ye penkyire mu keke te se de na wo cheche mu se wo die enti na papa no beka se wacha ama ne ma wa bra wa ma wo mu bi omo nso ye ma ena wo abekire ma kire ye se wo papa ti ase kra no mo ma ne nkyɛn wo ya ne kra ma mehwɛ no na daka kakra no nye wo no wa no biri mu a ko wo ma ntua. Enti wo dia wo mo na wo mo de wo ba se bia wa ye bone enti no sekura anta na wo mo bisa wo tete wo bisa wo mo se make se meboa bisa wo mo wo tete wo ni mo no bisa wo mo se make meboa anu kra wo mo tete wo ma dia ta ama wi ati na ati menka ko fa wo am she afuom na no kata no no obi yaje ebi ana ne yie mu bibi se ye na ne yie mu a ebi kra no obi te kwanche baabi yanom a ye mfanya ho an ye we hui wo si baabi e papa we waje ne nuanom emeja pade kra boso ene won fa ma wo mo bad we no a wo kire mu no kra no aka no atum enti bibi se ye no medo na ne yie mu a enti wo de ye wadwuma se de wo si a kire mu eye mefe wo se ye kwa wo de bisa wo to asema meka no se mi se ko do mo ntam fra na me no mo ankasa so be free mu so ti ase mo akoma antoyem eja bemena mate mo akoma antoyem okunu nyame so adwuma na wo ye no e ma bufu enye ne boni me ba to mi bufu na jankola ni to o betia be gira ba bia ka sen so papa no me de da bi na make any way di agese ye ka ho ne ye ba bi ne akirem because say say be be ka bia ye oti ase asembra ti ni ato mo amo mo be bia o ka sen so papa no we yo mo papa prakope enu di omo ntumi ka omo kro mo mie wo ma no nkasa sebi mpediasa empani bonia wa mu suso ntemfo so meme suso bi susa adia ya di ye wa nya oda no adia di ye wa nya oda no ye fa nya oyonko kunu ni nkomo wo mo me wa na me ye free mu okay me ye free adepa yes oba fefe abra mame yeah so madepa yaba enejuada na kan sem bia ye mede o se ye nkwana ne ye sen dio so abro so dio wotwe nye nini na so nye no nkwana betima ye papa udi bi betwitwim ni ade ya de atwimu a ba se fre dio so me ko ne de be papa ne akohe ya de nsu wom nti ewe se wonu maduro on se de asia ye no na atumi aboa ma ya de a eha no atumi afiro medofo awie ma me ma wa ha emra akoma mu nsem dwumadie so ye ni a awie wo ti ye nkan eye ya ye ton also dry ye friend say hasa capsules and afi hasa mixture ye na awie yesra wo se meat no be se edu ene ye ntina na ye ntwetwe nkomo emfa ya pomuden ho show bre na no mienu abo apa ho meat no edu nkron ye hwese ebebo apa ho aduonu nkron de na kyese ye hyode anesa na ma kosin so atumi atoa so ya chechew mu amoate ase se onsa yade no egu enkrabata bebre peptic ewomu mouth ulcer enso ewom dioduna enso ewom woso fiji osede no bibia bi eka ho ne de ulcer yade no etumi ba na emom de ya ne ye pese wote ase kese pa ene se eye ekura eto ye funu ni mu anase lining no se obi kwa akopema de na tailor ni ka eka cho se watade de ubehia lining ahyemu a wunima de kura lining ye ede ma atade enti sa lining na ewoni pedua mu no se ulcer ni bi ekobata ho a ede sunsunso boni pi ene brew hwese wa sha atade e wese wode lining hyemu na atade no lining enimu wa wo sha atade no na nam wiase ne sen na wede no besifa aye wafa eno ti ene hia se lining na wo ye funu mu a ebo mu ade ne ho ban no wo behwe ne yie papa na yade bi etete sa no
entimi enya baabi entena ewo yefunu ni mu ene ulcer type a mepese ye ka ho asem eye ne yefra ne se peptic ulcer no enene mepese ye ka ho asem pa na wote ase enema bia ebeyi edi ewo nipadua ni mu na wahunu ne se nea ekoi de ene de mete ye ewo nua tv ete ye wa AKoma FM se peptic ulcer no ebia ene de sister ne ka ho asem no de mehunu ewo nipadua mu de sa ya de ne bi ena eye me eno ho asem ena edidi suwe de edi kan se wo ye obi a peptic ulcer ne bi aba betena wo mu a ahyenso de edi kan a wo betumi ehu no ene se wayase hono mo sa no ye kan yase na ne ye kan ne se efri baabi a wafunuma no ewo no efro soro kakra eba wo nufu ase hono mo a wotimi se ehonom na ehhehye wo pa na yawo a efri ho eba no mepache wadu twam sa ya we no oba wiase ni nada wo hunu bi da na ewese wo hunu ne se eye peptic ulcer ne ho asem ne bi no ena enya ebetimi aba betena wo nipadua mu enti hye ne so se yawo no wonte ne baabi a se wayase esoro de no ena ma kire mu se baabi afunuma no ewo no ede furo soro akosoro aba wo nufu no ase no eho na ya na sa yawo no etai egina eno ya ahyenso de a edi kan a wo behunu se de enkoso wo nipadua mu ho de me pa cho peptic ulcer no me ya enya bi yeyi eno nso edoto nchen a broni fre bibi se mabloti I'm bloating wanu wunya hunu ade bi a wadi obi wo ho a ene afiti no pa bepem sabre ya menene kase aduane woni bi nanso waye cheko ama na ye ne te se aswadi aduane bi ama na broso wanu munsuo bi ama na broso anase bibi sa ena eye na se bloating nso ebeka ho a me pa cho peptic ulcer ye ka ho asemi na eche se eyade se ebi nso epese efro wo afa ye nim se woni pa bi a wodidi bia no se bi wodidi se obetumi amen enti aduane no se wo no wodi ane ya atrem yensa ene be men wa wabi wo ho aduane ne kurasi nanim na wo hunu aduane nanim no eno nko atumi ma ne main force e ma ne ye cheko the whole day se aduane no wadi ne dodo wani ne dodo aya dantam ketwa kese no ebetuma ma na ye so uncomfortable nti wadidi de nenso ne ho nhyeda entene no ase aduane no enhyehye yie ase eginagina ne bo ase enru yefunu ne mu ase wo ne mfe ne mfe ani ade bedofo wodie no etesa na chese peptic ulcer eye ulcer ba no ebie no ebi epese ebetumi ebetena woni padua mu afei ulcer de enke yekuro sebi ekuro de enke ye yawo ene deba na esi dan na ulcer eye kura ede yefunu mu na nso meboso efunu mia mefie eno nso eye symptoms abroni se bani padua ni mu anase se peptic ulcer ye ka ho asem no wanya bi a eno nso betumi eyi ne di wo obi a wotai efefefefie nyinse nka ho anase wuni aduane a eye wachiwade na wano da fie mu aduane bia no obofunu wo ho a mepacho ewese etimi ebo wonka ye afei so ye nipa no se nyoma ni nada ekoyie wo nipadua mu na yade emaya etwa se onipa wo kon edo aduane ai wote ho a eye wo se minya aduane a medi minya nsu a menom saade no ebi antowo a na chese wo yade no na ekoba ne se appetite no kra de eni ho no mo a peptic ulcer ye ka ho asem no mepacho wo ya enya bi afei yemfamra fom se sebi ewie wudidi ana de acheme ukoja anan na wo hunu se ejanan ni mu no tuntum bi ewo mu a ebi mo kra de ne de aya na se moja bi nso edi akire wo akokɔ wuni bi na nkampese kokɔ no na epai na ema moja na sebi wuja wonan na ye tuntum na moja nso ewo mu a medofo fefe na wa hunu ne se eye peptic ulcer ho asem a ye ka no ebi na epese eye wo afei se wo fe anase se abofunu ne ba na eye o se bi wo befi a na wo hunu se afie ni mu no kola eba abonten no aye ne se moja kakra wo ha na se ne akafi ne kala no esiti a pacho eye peptic ulcer esunsun swanso no ebi enti nyoma we ya mebubo so eye niema bi ebeda die ewo nipadua ni mu na mu wa hunu se nea esi sisi wo nipadua mu de ene de gede no
yɛka ho asɛm no yadeɛ no bi ɛna pɛ sɛ ɛbɛsae me afei nso so yɛte aseɛ sɛ sɛnea wɔ ulcer no esitie bia wɔ bia obi wɔ hɔ a nneɛma bebrebe a makan wɔ no ne deɛ no ɛma ne saa symptoms ne bia obi wɔ hɔ a ɛyɛ heartburn sɛnea ne koko so ɛhyehye na ne sɛ ɛhyehye ne fatigue wɔ so biribia mu a wayɛ mmerɛ mmirika na yɛtu a wɔno a wɔkɔ ha ne ha yi a wabrɛ mmirika nka atumi sɛ aha ne ha deɛ wɔsɛ asomasi wɔtumi kɔ no wɔno wɔntumi nyɛ ne saa nante anka ɛnyɛ nanteɛ bi a buro so anka obi abɛtumi ayɛ no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔno nso ɛbɛtumi ayɛ ne saa afei ɛsiane sɛ wɔfi a mogya ɛwɔ mu o na sɛ bi wogya wɔ nan a mogya ɛwɔ mu no mpɛn pii no mogya a ɛwɔ mu a ɔbɔ adeɛ ada ama wɔasiesie ne sɛ nka ɛnyɛ nipadua no mu adwuma na ɛni mu afiri nsane no womu wo fe no wode bi ba abɔnten ɛna deɛ afiri wo to kwan no nso ɛkɔ no ɛno nso de mogya no bi ɛnam abɔnten enti mogya no deɛ hei ɛna ɛbɛtena wo nipadua mu ama deɛ nyame sɛ ɛnyɛ n'adwuma no ɛbɛtumi ayɛ enti na kyɛ sɛ last anemia nso ɛbɛtumi ɛde ne ho agyim ama na yɛ yie ma adeɛ fɛɛfɛi sɛ awia yi wo haw ɛyɛ nneɛma yi a mabobɔbobɔ so a ɛneɛ aduro baako ɛneɛ ɛkamfo ɛde ama wo aduro no din ɛde haxa capsules ɛna afei haxa mixture yɛn nkɔmmɔdi a yɛde asie dada no wote aseɛ sɛ yɛaduro no ɛnam ntafoɔ enti na yɛba a na nka yɛbɛtumi aka mixture no agya capsules no anaasɛ yɛbɛka capsules no agya mixture no nanso yɛka ne mmienu ɛbom ɛka ho asɛm kyerɛ wo sɛ wo a wotu aduro no wobɔ mmɔden gye capsules no a na wode mixture no nso aka ho na atumi aboa wo ama sɛnea yɛpɛ sɛ wode adanseɛ ba na aduro no nso yɛ ɔmo adwuma ɛtu yadeɛ ahodoɔ ɛfirim titiri ne ulcer ɛwom no atumi ayɛ ne saa pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo nyame nkyɛn deɛ ne baabi a yɛtɔn herbal aduro biara wowura hɔ na wobisa ulcer tamfo aduro a yɛfrɛ ne hasa capsules ɛne ne mixture deɛ wɔ hɔ biara bɛtumi ayi bi ama wo na wo nso yadeɛ a ɛtetew no ɛyi na kwa ɛde afiri w'asetena mu gye numbers yi to baabi ɛhia wo na wɔkyine bɛhia wo ebi a deɛ mebɔɔ so yi koraa no ɛnhyɛ da mfa wo ho na mmom ɛnɛ no abrabɔ a yɛbɔ ɛyɛ nkogya wɔho wo nua bi ho ka na wowɔ mmoa na ade aboa no enti ebi kura nyɛ na ani bie na mmom adamfo bi edi nkɔmmɔ bi akyerɛw sɛ ne ba bi so ɔno amu ɔnsa yadeɛ ɛtete na wakae sɛ wotie nkɔmmɔ bi ɛwɔ akoma mu nsɛm dwumadie so na wote sɛ yɛbɔ ulcer tamfo bi ho adura yɛsɛ yɛfrɛ ne sɛ hasa capsules ɛne ne mixture enti gye number ne ma me na wobi pɛ ulcer adura sɛsɛi ɛyɛ adwuma na ɛtu yadeɛ ase ɛdi firi hɔnom a watumi ɛde ama no ama nafrɛ ma ɔkɔsie number no ɛyɛ 0240 23 83 10 0203 822 855 0240 23 83 10 0200 822 855 eti medofo numbers no eyemienu pese se yedro ne nso nyina da ho no eyade se numbers no egu ho a yehwe kwan se na wotwi oni ye bekasa na nea enkoyie eye ulcer ejeje no watimi ade ho ya hye ne nso ma ye se de wafa afro de wo ma akoda nufo ene akoda a wonya mfinhye dumienu mu nka ho yeyi nipa ko miensa efiri ho no mo a wa ulcer yade ejeje ubia no ubetumi anum bi oba fefe medase Nyaminsha papa pamabra adepa aha AKoma 87.9 FM Onia TV enafe Osei Chrome TV onumina efa akoma mu nsem dwumadie live eno nti sa won so wo case a baby biada wo case na ewo bia no nyame ya adom akira wo betumi e de aba ye wo Kumase Askra ye no Kumase City Mall main entrance ene di hwe ne mu wo do case ba ye nyesika wada ama se wo ba na wo fom kwane a wo be frɛ 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 and Nampo 0245 301 462 0245 301 462 and winti say wo friend numbers here na waka wo case no kakra e de atre say wo se wo ba na ya hye wo da ama won so waba na bibia etumi ayekama mamenko na mene Dr. Enkodi Enkomo from ABA Herbal Clinic. Doctor 3 days so for Rasta no entina ho emma wani no enum eni ye nipadua ekenia entina ho emma eni no enum
ɛno nti sɛdeɛ etie biara no hyɛ ne nso ɛma me ɛkua mo mɛtena ase kakra ɛmfa ɛma me ansa okay ma me nkɔ ɛmra sisi a ɛyɛ victory garlic mixture na mekanfo de ama wɔ victory deɛ ɛyɛ kama sɛ no sɛ wada wopɛ sɛ emogya de afusa no yie ɛwɔ nipadua no emu ahyɛ ne nso ma me sɛ wobɛ no nom victory garlic mixture no ebi na ɛtumi aboa na ne mogya no a ɛsisi ɛwɔ nti ne mu no frɛ 0242 545633 0242 545633 ɛyɛ adopɛnti baabi a yɛto aduro bia no wobɛnya victory garlic mixture no bi ato na akyerɛ sanitary pad ɛyɛ kama mesrɛ ɔbaa wokɔ afikyiri a bɔmmɔde asɛ wobɛma wo nsa aka bie wo ma no a wɔmo ɛduru afikyi korɔ soɔ no ma wɔn akyerɛ sanitary pad deɛ wɔkɔ school no ɛyɛ atɔ bi egu ne trunk ne mu na ɔkɔ a ɔno nso ɛyizi na aboa no ama ne ho atumi a wɔsɛ wiase yɛ a wɔnkɔgu ne ho anim aseɛ akyerɛ brewer sanitaries no wobɛnya bi ato supermarket bi a emu frɛ 0553 661442 0553 661442 na ɛma wo nsa ɛnka bi hyɛ ne nso ɛma me awia yi sɛ ɛnɛ yi sɛ wopɛ clinic ya agbozo herbal clinic mesɛ wada ultramodern machines ɛne yɛde yɛ adwuma ɛwɔ agbozo herbal clinic ɛno nti bɔmmɔde asɛ ɔbɛkɔ sɛ bɛrima te ase a ne bɛrima ɛnwu ɛno nti woba yɛbɛhwɛ wo na afei adom aboa kuma sɛ de kyɛm so May 5 old insurance office junction hɔ frɛ 0553 417752 0553 417752 Gosway Funeral Home, a casket shop, nature was say ene, so would this year be a wadauroma, baby a wobeko, na ya way you want to yina, there be a make up Mr. Woodier, Woodiana say ubeshe date, say be a date say, and ye beya ye, diaka yinada, or the bed I want of fussy basis tent to the amawo, ye do fruni to adaka me de dano, flowers ye de begun so ye be video, Diani best 7 was here so for baba ye wufuso, Nina ye wo, ewo Gosway Funeral Home, into Oba. Wodi ya ne se wa show date na ye be ye yie no e de ama wo asafo ye be labor ye ne ka ni koko board e na hwe ne mu frɛ 0243 7374 570 737457 doctor mama wakwa mama AB herbal clinic onyamensa wo mu ampa doc family mama me da ase na me da hwefo ne atiefo so ye da ase ba bia fidi kesie koduru bia nchi akesie fili AB herbal clinic aso ye edi bre obi biala ba bibiala ubo bia mentena se ema yade enka wonto ho mentena se ema wani emfra da bia meka me se yade yade na nifra yade de eche ni nyina yase atade ehyew na enye na wunhunu ye bre waduane se di eye o se enye wonyede wunhunu even asema ba na yenwane obeyeda adwane ana se sika ba yenkofa obeyeda akwakofa untimi mfa ma ne nyede enye ye ni nyina eye ani entia enti ani hu yede ehia eni tena da bia meka se nipadua no tronse ne kanea eni ani eti wani teduma nipadua ne nyamfa so bia nyede emfiri so nipadua no awie ya yede aba eti baby biala afidikesie kodru baby biala woteme nka mebo modin se obefre o maami wo nua papa wo yonko no no so atwe be eye kasa mfonyini na enipa efira so ye heba na chefi won so ne nsa yede aka APA Herbal Clinic bunu ni Dr. Kuna na wiase nyina agina tu na santema ensi ne fom no na asa ne manya nkita hodie ebiem no se de da ne da ye hwehwe apomuden ho nkomo no odonfo ne de nenso yede ache eti bomode na fo ani kire kumase ye wo kwada so edwinase market na chi hwa ene ye wo na hyene so se drama hinkro na so ye kese na ye wo benada dwom apia kubi coast na kire hope ene ye wo drama hinkro na wono mo ahafone ne mpatamu no okuada ene ye wo da bia so fota tenase wo Genesis FM premises hwa eye adwuma ewo ahafo go so saa so na baabia ni efieda bia metenase wo Genesis FM rather adehye FM premises hwa ewo eye sehwi baabia ni eti se uwo kumase ene ne mpatamu a na odi wani a kire kwada so edwinase market na chi hwa APA Herbal ene ye dia bibiduro krogia bibia mfremu
ABA Herbal Clinic asɔyɛ ɛna yɛyɛ ma onubra ne hahama akɔhyɛ dido wa wakɔno awade ayɛ dɛ anom anaasɛ yɛsi nnuro ayɛ ni sam powder yɛde ma na wa wakɔfrɛ aduane ayɛ dɛ edi ɛba bɛyɛ nipadua no mu adwuma asiesie nipadua nim ama nipadua no ahoɔden ayɛ dɛ abam even sɛ w'ani ɛna ɛyɛ wo ya w'ani na ɛfrɛ w'ani na ɛnhunade a ɛduro na besiesie ani na ma ani na sa yɛ dɛ ɛhunade ebiem yɛhyia yɛ akyɛ na ɛnɛ ABA Herbal sɛ ɔba asɔyɛ hɔ a ɛnya agorɔ sɛdeɛ ɛdɔm agye twi ɛdi adanseɛ na ɛboro adwene ne ɛnteaseɛ so ɛbɛbi biara a wowɔ bi asɛ wɔpa adanseɛ a mese bra ABA Herbal Clinic na twɛdi ampo nyankopɔn ɛmfɛ so na adanseɛ no wɔn nsa nyɛ dɛ ɛnka bi ABA Herbal yadeɛ a meyɛ ho adwuma ɛdɔɔso yie paa na ɛnam sɛ maredɛle wɔ ani ehwɛ mu nti na ɛbɔ me din a ne yɛde ani na taatoɔ ne nyina ne sɛ weyɛ brɛ mu mesem na mede bibiduro etu ani flase ɛwɔ abra menyɛ wɔ operation me nso ahwɛni wa memfɛ do so nyɛ dɛ engu w'ani ne so memu waduro na maade akɔfrɛ aduane a yɛdɛ adi koko na abɛdi a wodi bi agum nkwan a wodi bi a yɛdɛ agum aduro ne mfantini ma fa mogyam ɛbɛtire no ma bɛyɛ mu adwuma pepɛ tire no ma kum tire no mu kuro na abɛ ani no so abɛworo so ama ani na yɛdɛ ate eti sɛ w'ani no so yɛ owisiwisi ɛyɛ okantan ɛyɛ okusu ɛyɛ okabisi ɛyɛ osɛdeɛ ntentan wɔ so no anɔpɛ awia nwumere w'ani no so yɛ ofitaa sɛdeɛ ɛbɔ asie no a tumrika na ne ABA Herbal Clinic enya nkitahodie na me se na wɔtwe wei mu bosomi wei a yɛwura mu yi ɔsɔfo atada bi a meka me se yadeɛ yɛ emogya mu yadeɛ no mommɔden na mommra na mommɛgye ne bonus yɛdɛ ɛwɔ ahyɛ hɔ wɔn a sɛbi kafra kyɛ hypertension ɛha wɔn a ɛyɛ diabetes ɛha wɔn a stroke aka wɔn ato hɔ wɔn to ase ɛtwe wɔn sisi ɛyɛ wɔn ya wɔn a sɛbi kafra kyɛ ne honam nyina obi se ne honam hyehye no ne mpom hyehye no wɔda wɔnyɛ dɛ ɔna bla ABA Herbal mema waduro amoa akɔ no anoma ɛba besiesie nipadua no ama ahoɔden ayɛ dɛ abɛ nipadua no da bia meka me sɛ saa yadeɛ wei no nyina ɛyɛ bonus yɛ dɛn ɛwɔ ahyɛ hɔ ɛdɔbi biala a wɔ bi abɔmɔden na bra na awurade mfam so no ɔnyɛ dɛ ɔmmoa ebia w'ani ni yakɔ akɔyɛ no operation ɛna yadeɛ na saa babiam ɛnka akyi tumirika na yɛ dɛ ɛbra saa so na ɛtɛ ɛna ɛhaw ɛtɛ ahodoɔ no nyinaa me se ɛtɛ ne ɔmu ahodoɔ mmienu yɛwɔ deɛ pie ani nim na yɛwɔ deɛ pie ani ne so eti sɛ wakɔ hospital doctor se ɛtɛ ɛna apie w'ani nim ɛwɔ akyire a wɔyɛ ho hwɛ nyɛ dɛ ɛnyɛ yɛ no bɔmɔden na bla ABA Herbal na aba ma sɛ na me hwehwɛ mu ma me hu sɛ ɛyɛ ɛtɛ ɛna apie w'ani nim a mɛmo waduro ama de kɔfrɛ aduane adi a ɛba bɛyi ɛtɛ no apie ani ne so na nane afiri so ama ani na yɛ dɛ ate saa so na ɛtɛ no ɛsi w'ani ne so ama ne w'ani bɛtuntum yɛ hunu amama afita na agye w'ani ne so yɛ dɛ afa wosi ɛbɛma waduro ama de afrɛ aduane adi a ɛba bɛnane ɛtɛ no afiri ani ne so wɔ abra menyɛ dɛ menyɛ wɔ operation wante me nkantem w'ani ne yakɔ akɔyɛ no operation ɛna yadeɛ na sa yɛ dɛ aba biem da bia meka sɛ yadeɛ no ɛyɛ ni yadeɛ so nyɛ ni yadeɛ ɛyɛ tirim yadeɛ panimfoɔ se ani bɔ a ɛkɔ tirim eti w'ani ne bonkum ka ɛnkyerɛ nifa so ayɛ dɛ aka na yadeɛ no wɔ tirim sɛ wɔanyɛ aduro bɛyɛ tire no mu adwuma na kɔyi ani ne kɔsiesie na asad bɛto tire no mu a da bia meka sɛ te sɛ wɔyi prɛko ɛfɛ tete ba bɛdua no na asad na akɔtata kyɛ no efi na ɔbɛsa ayɛ dɛ adɔre eti w'ani no yakɔyɛ no operation yadeɛ na asa babiem a ɛnka akyi tumirika ne ABA Herbal Clinic enya nkitahodie na awurade bɛfam so ama yaresa ayɛ wo dea wo dea no ɛyɛ glaucoma da bia meka me se glaucoma no akanfoɔ frɛ ne hintɛfraeɛ yade a ehinta esie nipa da koro pɛ na abɛsɛ w'ani na yɛ dɛ ɛde ama wo gye namba no na frɛ siesie a na frɛ ne tu anamɔ na yɛ dɛ ɛbra tu anamɔ na ɛbra na awurade mfam so no ɔnyɛ dɛ ɔmmoa wo namba no ɛyɛ 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 voda no ɛyɛ 0502 0502 81 81 21 21 61 61 0502 81 81 21 21 61 61 ABA Herbal me number no wo de no ɛyɛ glaucoma da bia meka mesi hintɛflaeɛ no ɛyɛ yade a ɛde ne nkyerɛseɛ nam ehinta da koro pɛ na abɛsɛ w'ani na yɛ dɛ ɛde ama wo ɛno na akwasi buroni se ano nyɛ dɛ ɛni aduro ABA Herbal da bia me ma wonya ho ntiaseɛ sɛ ɛyɛ ntire no da tire nim na saa ntire no ɛna ma yɛ ni no yɛ adwene nya nkitahodie saa ntire no pressure ɛba so a ɛna kɔfa saa yade glaucoma ne yɛ dɛ ɛde ba na ɛnam sɛ ntire da tire no wontumi nhoro ani ne so na wontumi nsɔso ma ne nkɔ tire no mu nkɔyɛ mu yɛ dɛ adwuma ɛno nti na akwasi buroni se ano nyɛ dɛ ɛni aduro ABA Herbal me se ɛwɔ hɔ a na wotiri pile
wotifa timi dwa se ho ana ko ho ana aba obi ho ni tiri na nkasa mu hyehye no ni tiri mu aye ni dududu ho ana ko ho ana aba wa pampam tutu afi kura wontimi fa ntu tiri no aye dai wonunum bomode na ni ABA Herbal Clinic enyan kitawdie na awurade mfam so no onye dai omo ho ana ntentan age wani ni so aye dai afa ebo asi wani ni so wani no efri nsu ane se ye dai efri nsu tumirika na so bra na awurade mfam so no onye dai omo ABA Herbal sene se me ye adwuma firi dwada ekopem memenda kwasi adanko na menya adwuma ene bo nonum na ma sha adwuma ye dai ase because enipa na epa ntem edwa bibiala awuwo bia nam se menyi nipa ento ntisimu ntem na bra se de be ya betimi ahwe omo onya kwan ye dai akọ mewa ha nyina doctors ne eye adwuma edi se wo kumase ne mpatamu a fo ani kire kwada so edwuna se ye wo market na ti ho a wo pampa so wo sofulai G runabout wo bantima wo de fo agrek enzimaka se wo fo agrek enzimaka aka kire mate ni se ubesi wodwuna se baabi anifrafo ni school ni wono ana market ho a o mu si wa abusa se ope ABA bunu ni na wo hwe ni no obi ado be de ebeba saa so na wo mu firi obo ase ba no uduru eye santase runabout a ubenya taxi wo ho eno so ebe dwuna se wo de oso uko APA Herbal Clinic wo bi abe de ebe kire baabi biala wo bia ye adwuma firi dwada ekopem memenda kwasi adanko na enye de ye adwuma anopa no nsia kopem anwumle no nsia na emom hyane so se ahafofo no okuada ne ye wada ena me wo go so ena baabi ani so efiada nko a na emom doma hinkru ena kumase de ye adwuma firi dwada ekopem memenda enkranfo no mebo Kristo mpaye ebia January ye be se akra adwuma ye de amen ase edi se owo enkran ya bomode na bla kumase me se momla na momagi adanse ne beduru se beba ho no na adanse na ye de adoso ye de ewo ho etiji number ne ye de ebrim ebre no ye de internet free ne tu anamo na ye de ebla ABA Herbal ma so ye ho se oba ade abeya ne se obeje wo card no eye 50 cedis woje card ni wi a ansa na ya hwe na ye be hwe no ye wo mfidie be hwe wo ni padua mu yade bia hinta bia fidie ne be de ebe kire ansa na wabehu doctor ma doctor hwe na ye hwe wonu e de be ma no eno na mi gina so ye de a charge o eno kra me mu akonya se wobetua mu fa anenche mu miensa emu de wanka sa obenya no na wutu ato ase okọ start edu na improvement na do be sa ye de aba enye AB aso ye ba bia no ha be de obenya ne sa frɛ number no na ebra number no eye 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 voda no eye 0502 0502 81 81 21 21 61 61 0502 0502 81 81 21 21 61 61 APA Herbal your numbers eno no osu betimi afre na de wonti ase no wabisa shano so sema so memfa duro ngu wani ne so menye operation memma ose person hye endo no de kofre dia ne keke na ye edi eno ba besiesie ni padua nim ama ahoden ne ayaresa so aye den aye wo dia wo ye be ma wo boda bridjo wo ye be ma kojo to wo ye be ma wontimi hinkon a ABA Herbal ye mampo ane so ye den epo adwuma beji bi kofre kubensu beji bi kono anom bosome na awotwemienu osu begina so se den ablante saa so na wo amho etwetwem no obi o mama wo de ase ne trim se ne yade ne yesunsum mu yade bia ne ho a happy wo sunsum ansa na bani so me de me sese wo pa yale sa pedro ebeboa edo be ma ho aye de ato ya ma honhom ne ihunahuna ye ne nkrofo agi sika ye de edi abra yade na ye de ehinta tumirika na bra na awurade nsanye ti ase nye de enso oje ABA Herbal wagye se wo nyame nsa ye de ewo awurade nyankopon ka ho ono momoa onyu fresh sane nsuem omo na bofo mpempem mo ho sra benhye ene de yasadpa bi tie ne yehia enkoma hoodi mu a ye de aseda ne ayeyi ama ne di kokradjirifo nyem so se amen amen onyame onhyira wo papa ye da se aha eya 87.9 FM Onua TV na fe Osakrom TV enso afane live eno nti obetumi ahwe bi ewo ho obekua mame ma wakwa aba mejo so Pastor Julius akwaba okay yehwe ye nua be yasem ye all right my insha tie phone nana any about asem na okano I think that my papa na charge no pay mama it's about time say yeah principle kakra yes on say papa no before we nya nyina na say
on principle say papa na hwe nto yare kra no mo ankɔhwɛ no that is on principle because se ba no morally a enye sa na ka akwala ye o papa anhwe o kra you may no know when na ene nyoma wo fam te wantimi anhwe wo de bia na me ka se obi wo se me papa amobra sa time no entina asase 1 city pa na papa ntimi antobi amobra wa ya de ene asase 500 million 1 billion o de wo bobra tobi. So it's not easy. But ujina so say wa anhwe nti wa yare de a obegura wo mu. So sa principle corona should guide you. Says we won't na japade enso so you don't go there. Na fe de e de na fe wu ye no wani abra wo pre japade. And me na mu kra no papa nhyɛ dan kan bɔne o ɔno kɔ se asase kɔ wa na jɛ nkɔ no a ne capacity as obi a wɔtena odi wo papa de no kɔ bɛma baabi. Oh, what do you want to so it means that only any bad intentions. But maybe papa no abu for ya ba na say anamon because of papa no was watching na dia amanema mo kra no say o ma busu amam it is wa amam dia papa no ti ase ko no watch wa amam because was say wa ya kra mo wa hwe no mo kira kwan no obedi na dia nya adwen pa se opon dia sie bia o dia nya hwe wa nya akwa we me na obedi na dia entini kakra bia metima ya bia no na ono na adu akwa hwe asase no so mama on says situation we so unya ma third person nya ba mpe no why threat enye ye na papa ne buafu yin but I say onya dia ba nde onya the worst ko obetimi dia ye no papa na ama ne ha say na ne abre no onya dia ba nde o chese onya the worst thing say yes ye nya ade ebe ha papa na obetimi ha na sa enti na ma papa ne abre no and I must tell them oma dia na oma ye no me ya strep papa no say na wo para che no say oma nkura de to da ya na ejimi enti en wan sisi ejimi but o hwe na monto we ya de kosi ejimi to on fa jimi nche na on fa panyi en nyansa emoa wo mo anya sa waka so de sa ba akro no mo de ball na ebe bo na ewe na mfa so dwe ma busu ni. So good afternoon, please. I suggest that the two children should leave everything because they are the cost. Without checking your father, no visiting, they should forget it because obrapeja owo o nura kwan afred mensa kekos no the buy again Marco asem we simple wo o maame ene ko ho o maame ne ko obi kunu ho ene okọ wo mienu emmoa no nti na maame ne free ho wo free ho a mo koye mo kra na mususa mo kwa akwaji sika akọ school wa papa yi o nse da nko yi o mamo wo according to wo no mo pe bibi kra wo school mu a papa no o mamo ana mo ankasa no na wo se wo komirika pa na apese o to school so wo koye papa no si ebi ni ho enti mo no papa no ono no wan ye na adwene se wo ne wo maame ebe bobra enti wo no wo yi na ni no ko no baabi mo nkwala no so mo ba na nchen no so a wanye mo antum eti sa papa we ye de ade a mo ye ntam twen mo ho firi ne ho ebo mo bra ntam mo ko school JHS na mo sha ase ebo mo bra eti we ye be pedie ena de mo ko hwehwe no entokwa de beba mi mfa mo bra ye fikro no mama nchira mo efie ya mo ko hwe edan kransie ntabredan no esa so se ya echire ho be pa cho tie fi wo ho echire ho no ye dware ye fa ho echire ho ya bo ejaale wo ho sa echire ho no na ye kotwa edan kora baako sei e de ama wo maame wo pedie we ye di ja wo ma se wo se wo ni wo kunu sha ase abobra we mo bra se wo betie ye a e na me papa ejapade me pa chaw wo adu wo die so ka wo ni wo kunu enti na papa ne ka asem bi hye o enye se wo didi watam o ka wo nyansasem se ba bia wo dankora na ye beti ama wa mo wasie no enye wo dia dachi bi no ya baba beje eye no kura na wo ka akira wo no na wo ka no kura kire nipa onim se wo pese osisi no so pese wo ye da yo no kura na papa na ka akira no we ye mfa nya ye ba enye japade ya ye ni ja ye ba eti maami e wo ni wo kunu ko ka mo adwene mom na mo nko tena se na mo mobra na mo mpe bibi nye na mo pese kwata protocol na no de wo betumi aya eno ye wo ne wo ma dia anu wutumi da
fie ketewa bi wɔ saa fie saa ɛhɔ no firewood deɛ no ɛyɛ mo deɛ afebɔɔ wotumi deda wo ma woni hɔ a wo mɛtumi konya baabi da nti papa no de asɛm no kora na wɔka na no kora so ne yɛ so yɛ ka akyerɛ wo wo papa wɔanya wo hwee nti bibie ni hɔ woni wo nua no mu nsi pi na mo nya mo adwene pi na mo mmɔ bobra no ɛnkɔ mo anim na nyame a wɔhyira no wɔbɛhyira wo ne wo kunu ama bibia yɛ yɛ ama mo meda say evangelist mama ewiase ɔbra ne deɛ wabɔ ɔbra ɛne deɛ wankasa wabɔ ne de obi abɔ ɛde agya wɔ mama nya abofra girl nko na wɔ saa deɛ ne asisi baabi bebree ɛda so wɔ hɔ sɛ yɛn wɔnya yɛde yɛn to amanfo agyapadeɛ so menka sɛ wo papa ewu no agya wade ɛnyɛ but adeɛ bɔ otum sɛ wo di akyire no akɔ akɔpa wo kra nkasa ɛka ho wo life is at stake one wo maame ko di mate ɛna papa na nkasa no wanhyɛ da anyimo antum papa fine so obegyimo to so anyimo ntum ɛna mo akasa nso mo anhwehwɛ no wo yare kura no mo ankɔ wankɔhwɛ no mo tie duru bra wo no so wo kyɛ ne niema no wo hwehwɛ sɛ wona wo bɛn no ya sante kasa na sɛ akokɔ obe honi ɛna odi abɛsere ɔdo ni so ɔde nkwala nan na aba wiase ba wo kyɛ niema no wa kyɛ am nkwala mienu edi mo amusi akyira aba no na wo sɛ nkabusuafo bɛfrɛ mo sɛ mumra metu adaka kam nya yayi mumusas papa na ate ase de ade no ye na mo munim se bibi wo ntie ne ye kotua ne akɔgye odofo ebe ya wo ka won ajekum tie ase mpo efra ne saman no wo akɔda samanpo ni pa tie ase obeboa wa enka de hwɛ nkɔda brem enko oboa nko to a school so nko do kɔ akiri nti won fi wa pake wo ho na bɔ wo bra wonya do abawiase nko ade mama abrabɔ de da wani ma onyame bɛboa mo ɔbɔ so no ye mu binom ye ya fie ni anto papa japa why boy sasa papa dan kasa won fiu papa di wadu ba wiase no edie no oja ye ya wo kopre bra ye nia ne ye bre leave yourself ne just say ye de ni ato nkrofo japade so a ne ye twense kan ye bomba de bia court betenase na say sika ya ko fa lawyer wo de ye sa ne ma we nyina na ade ko wansamre ekope plot cause what is na na mesra me be brabo ti ma me plot kakra bi ka ko ani mama ya nsua se yanka se ye tena se amaye ne ya ko yerim dan se we wu ko akwaje wo makura daache o mbe hu na mani so waka cho se we od be ma wo be dabi ye be je fru se na me das obaya mama course gay asem ye nya ne masem bi pa me susu mi rasa situation na similar me de ne de me maame se wokoto awale so wankoto awale so de me hu ya ne se me de yawo me aba asase so na de me beto ye no maame to se me maame ne me papa ti ho di nkomoda say as a father love me nya bi da in my life me papa anhwe me school da ababa we wo kan bi wanhwe me school da o better bra me maame free mu no a me ko hia me papa no me de me ska kam de be ma me maame adidi no sabre no oni wo me de be hwe papa no me hospital na me twia bi e bra papa no free mu no abusua ne yi wo mani e de mankwala no e ho na me ko hu se me nua ne asemasi me nua na me de nyame ase krampo se me ne me nua bi anko hia mpo anko nyema anwo na ma course ayie no kuma se ni abaya me de ti manim misie papa no obagie de say be pem nne ma mi se papa na japade because ma nya welcome e won the family mu even the family members ko no mu ni me ada o mu hu no me no na papa no wanyini no abro 100 years ma pray japade because me nkwa ho hia me wo mo ne na tena wo mo no mu ni mu no yesi ne ba no ai wa baba ye yi me ko pray japade sa ye den me nko pray enkonya hwe eguro no mitimi ko sida wo ho mitimi ko heaven ti se braba ye o tie mi yi a on tie mi good se enye ba bia ene sepe ye ho baabi ho no mo ebe jew baabi njew o papa na nkasa no school no wan hwe obi sa ne se na ne nua no panyifo na oso mo wie SS o wie SS na je so akọ school kunko baabi a eti bra na wo bọ no wo awrade na wo se wo sere no no ma kwantenti no ma wo nyansa na wadwuma wo ye no ma wani akọ ho na wonya baabi atena abon sisi bi na wo ne wo ma atenam se japade na wo kopre no enne
wo de befa kwan bi so agye o na wo kyena enya wo dia ma ko sumi das nyame ensha papa oba ya meda say yebekwa homa no so yebekwa homa no so enche enu nti bomodi ase won so obefre na wachre wadwene e was 0322498035 and 0243114497 so wo share TV say you osay kroma na so new TV a wadawro ma ya adwomu TV set no volume no ansa na won so wafre na bibi akokama within the baby akasa free yeah the cloud no abega for nyina nyina ya joso the cafe and sabo so top 10 the grani amawo papa ma ko say papa no in fact when flow no pa se me tie papa ne kasa na won kolai kama papa ne yale no o man no won fi no so papa ne bo krampo na o yale da on de e tan ka mo ben no se no se kana mo ben na ko tire japade no e bian ko ma mo bi e de mi na ka akoko be o ni mi odi abebe fre na mo mo di papa na jeje mu na so wo a so na mo ko fe ne japade kami ama o metawa no aye mo anyina sabi o man ma shawa na me ya ada na mba pe e japade that's papa he pasco about capsules here can for the amount wedra wono mu a cleanse ni pedua no emu nyina da na eboa sese will liver no ema bibia ekwa kama sedre we na me can for the amount was say yadua ne die mu no enei emu enye ba akobra ba akokra nti unu madura ebetumi support to liver no na etumi aboa mo atena enkwemu oba pem for the ma abofre no for and yonim no fie dum ye no entumi enum bi kuma se ubenya bi o Misty Eba and Blazer Recall and a Freddie Manson Cran Casco Herbal Shop at Chibata Mile 7 Presby Ganshim Wakofodia Casco Herbal Shop Jackson Park Samson Atakra one so benya bi Kwajo Chrome Pharmacy when you have 055 745 3579 055 745 3579 within the baby akasa Mama kasa fia kotia e peme ku anima yeah mama ni mayetio a feature me de ma mai akwala enkwala ne se omo ko bomo bra mama wale ni ko 29 years we self contain abonsa we be flow so ye mi po free wa takwa banso ma ko ye kuna e mamien sa ye no mo university ko ne di chemu anu wi ma nkamiyewu ne ba wakotra Nigeria wa mo ne bere yie onu obepre ete ni papa ko slate man ko yi ni din okuna profile so ni mu da papa ni wi na me wi edan so wabeton 2.7 billion me ne ma wa ma ye kapre nti afuti a me de man kola no so meti ho ni nya me nete nti omu so onwu nyansa no mu njai no mu kopo mu bra na upe wiase nyama ubewu ejawo endo meda say am ka hit patch sa hit patch seriously aboa me no onua wo de wo ba bi ye wo ye bia say yo kotodwe say ye wusisi wo ye funu ene keka wo ba okoficha na ya se twa ne dwe wo dia ne so be wai na wo dia tare ho ya ahwe say oil bia ene wonti wasra fade paper ho ansa na wo de atare ho 24 hours na wankasa say wo wai a ubewunu sampa eye nkonya ankasa ubenya bia to ba bia ton bia edro bia wo de frɛ 0599802297 facha me 0599802297 within the baby akasa free hello within the baby akasa free Legacy apam me pacho meet you mami me pa said no said awuku yinete madam e bi ti se me ba meni be me ya na ho tisian o so hwe me ba ni bio no so wa me ni japade bi an kwan na me pacho fabra na yenka ho asem fama na yenkyere mu so obenya bia na wonya bi yes home sweet cereal lego mix star friend Tom Brown ye kama mpanimfo ho ena nkodan so ho ma nwodi ye papa na de pa entikoto bi 0246 697358 0246 697358 udini baby akasa free hello udini baby akasa free. That's it. Hello.
Oba koi. Yay. Oba koi. Yay. No. Did you say Champa Ruffin Kwamo Highway? So why not but you? My brother, and then with Diapo, with Diapo. Babija, may I have a share a question for you? Then I will for America. If you can touch more from China, original Gilana for quarter and chow. Now, Obakui, the best your fashion. Papa, Ayale, one coho. That were free media and you could pay Japadi. So maybe broken the air, make Cabunya. Aprekwa nkomu nya meda se eye ba center ba wanya nkwanhia ma no mpemu abu kotodwe wachiri nkase mepache wo koto eye nkase mu adwuma ye de ene ye wo de pa ba ho a menim ba bia de bekọ betumi akeka to ade ama wo wanhwe yi a na okọ akoda ho nkwa na nyina nti ye ba center stroke ne yade nka ye nyina akowie ho kumasi atoso agogo obe agogo hospital no 0244 988004 0244 988004 na Emma wonsa enka ba heba center go fine eye mojadura ye di koko ena ya obo okofitire wo awono aduane e wogya ho da wo nan no wonsa na eye wutitriti no eye go fine mojaduro ena ebebo 0244 596532 na wama wonsa etumi akabi currency ventures Dr. Mua ena de Zahara enupa ede aba ma wonsa nka Zahara enupa yi ebi baby eto edro bia 0246 348334 0246 348334 na Emma wonsa enkabi ha ene yedi dwumade ni nyinada ACA wotie no wakoma 87.9 FM wo hwe no Onua TV ena fei o sei Chrome TV omo efa no 1240 enu nti edru ho a na wonso wahwe bi na woni ya hyase nyame ya adom ochina ye bese abama akwan mu ebi abusu apede same ye champon Suarez Pepe Little Muhammad de AKoma Sports ena etwaso. Pretty and cozy, this AKoma dance.